Kosivi, oh humble baby Kosivi. This Akoma Edansium na yet to me Gatsana all day. Akoma Epe 87.9. Akoma Ejo, Akoma Ejo, Akoma Ejo, you never made it to Akoma Ejo, Akoma Ejo, Akoma Ejo, you never made it to Come on, Kobe and Kosivi, come on, Kobe and Kosivi, Asante and Kosivi, a new brief and Kosivi. This Akoma Edansium na yet to me Gatsana all day. This Akoma Edansium na yet to me Gatsana all day. Akoma Epe 87.9. Akoma Ejo, never made it to Akoma Ejo, Akoma Ejo, Akoma Ejo, never made it to. Oh, I thought that one Nick Kwanwa, Akawa ran a bisa. Miss Alfono, the soft ladies, me in full so the gentlemen. The baby son, now no zinzan. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob sound zero. Your baby, you saw on page my I call can now. I don't know. The man warning your Akoma Epe 87.9. Kumasi. Akoma Epe 87.9. Kumasi. Akoma Ejo, Akoma Ejo, never made it to Akoma Ejo, Akoma Ejo, Akoma Ejo, darling, never made it to. Akoma Epe 87.9. Kumasi. Akoma Ejo, Akoma Ejo, Akoma Ejo, never made it to Akoma Ejo, Akoma Ejo, Akoma Ejo, never made it to This Akoma Edansium na yet to me Gatsana all day. This Akoma Edansium na yet to me Gatsana all day. Akoma Ejo, Akoma Epe 87.9. Kumasi. never made it to Akoma Ejo, Akoma Ejo, Akoma Ejo, darling, never made it to This Akoma Edansium na yet to me Gatsana all day. This Akoma Edansium na yet to me Gatsana all day. Akoma Ejo, Akoma Ejo, Akoma Ejo, never made it to Akoma Epe 87.9. Kumasi. This Akoma Edansium na yet to me Gatsana all day. This Akoma Edansium na yet to me Gatsana all day. Akoma Ejo, Akoma Ejo, Akoma Epe 87.9. Kumasi. Akoma Ejo, Akoma Ejo, Akoma Ejo,
baby nkosiri ayaka baby nkosiri oham baby nkosiri disakuma edansiam na yetumi diatina obe disakuma edansiam na yetumi diatina oda akuma eje akuma eje akuma eje Akoma FM 87.9 Kumasi. Akuma eje never Mami kabi en kosiri, mami kabi en kosiri, asenti en kosiri, enyu brief en kosiri. Disakuma edansiom na yet mediatina obe. Disakuma edansiom na yet mediatina obe. Akuma eje, akuma eje, akuma eje, never akuma eje. Akuma FM 87.9 Kumasi. Oh, I thought that one Nick Kwanwa. Aka wara na ebisa. Miss Alfono, the soft ladies, meaning follow so the gentlemen. The baby sa na no zinzin. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob say, the mob sound zero. Your baby you saw on page my. I call can na wa den up. The man worry rabazam kuawari. Akoma FM 87.9 Kumasi. I'll brass in your bro. Yansani no crack. If I'm out the yachts, my yente. It has an answer by yente. I'm brassing it with my bro. Yansani no crack. If I'm out the yachts, my yente. Akuma ejo. Akuma ejo. Akuma ejo. Never made it to Akuma ejo. Akuma ejo. Akuma ejo, darling. Never made it to Akuma ejo. Akuma ejo. Akuma ejo. Never made it to Akuma ejo. Akuma ejo. Akuma ejo. Never made it to Disakuma edansiom na yet mediatina order. Disakuma edansiom na yet mediatina order. Akuma ejo. Akuma ejo. Akuma ejo. Never made it to Akuma ejo. Akuma ejo. And Ebinada August Bosomeneda Etosudu Bako Onyame Adumunti and then so the Yako Edi and Abatashema Eda Yabodri Mumojedi and Wofusani, a baby I will be ano na me kai was Akmamu some Jumedi Brasso and Riamako Magia drop many a bedra for ye de ebro and unti baby I will be answer Bomodia say Obekanya when our train Ede Aben will radio no is answer so ena ubeti no enye TV ena obehwe no anasa nye o phone so a na chese tweben o radio no na say eye Facebook anasa YouTube TikTok and so ena obehwe no so a eno so ekwan eda ho emuda ho yopo Facebook Akoma 87.9 FM follow like comment and share me chese follow yen ewo Facebook se ho ena brebia wo hwe yen efia wo hwe Akoma mu nsem dwumadi no a wadama na wa follow amaye wia na wa like wadaroma like amaye wuja comment no wo ho na wa share follow like comment and share YouTube Akoma 87.9 FM Kumasi subscribe
Uwia na wemi adome bi na ɛda nkyɛn no ketewa bi no ɛno yɛ notification bell no na kyerɛ sɛ wemi aso ɛno nti ɛba ne sɛ yi ɛbrɛ no ɛso na akoma mu nsɛm abadwafoɔ tena ase ne yɛde brɛ wo a wobɛnya notification no ɛno na ɛka kyerɛ wo sɛ wada ama time mu asɔ ɛno nti bɔ mmɔden ana ɛwɔ so na wo nso ɛhwɛ bi na biribia ɛnyɛ kama. Free FM 97.5 ɛwɔ Techiman manager daakye hene akwabea sika ɛna afei Reverend Felicity Mama Israel yɛkɔ so a ɛkyeakyea na yɛsrɛ onyame ahoɔden ɛde ɛma wo saa nso ɛna Reverend Akumfi Ameya papa yɛkyeakyea wɔ na awia yi paa Ezra fan club ɛwɔ Hamburg Germany Mrs. Bwedu maame yɛkyea wo Nikki Pizza fan club GHUK wɔnom nso ɛbɔ yɛkyi dɔm dwabe no ɔdɔ ɛfɛ hɔ na ɔbi nsika information center wia yi wɔnom nso ebutu a wabie mu ɛwɔ hɔ Anointed Fashion ɛwɔ Bɔdi Ayedua ase Rockels Minerals Limited papa yɛkyea wo Nana Asafo Edu Information Center Santimapo Nana Piao Nana ebie mu ɛwɔ hɔ san so na Nwraga Junction Total Filling Station no a ɛwɔ hɔ no make us say wia yi so wɔnom ebie mu ɛwɔ do also labadi area yɛkyeakyea yɛda ase sɛ wabiem ɛwɔ taxi no mu na Kofi nso ɛyɛ taxi driver ɛwɔ tech na olodi ɛde kɔ aprade Kofi onyame nhyira wo ɛne taxi drivers a ɛwɔ tech ya ɛnei wɔnom agye Akoma FM ne Akoma mu nsɛm dwumadie no atum edi amegye soɔ ɛne Marcos na Nana Akua Koko ɛwɔ ha sanso ɛna Sikapa Evangelist Samuel Mensah and a Pastor Julius Naba, Ishmael Howard, and me producer, Belucci, and so and it could be Tuesday, Nitim and so and one more at the end of social media. Na mama bibi enchiro. Adie bi owa eye any person, then so enye onipa bi so enetisa. Then so eyadea eka iye ho. Also, you can care for an animal for a month, and the animal will remember you for life. But you can serve humans for 20 years. But with just one mistake, they will forget all your sacrifices in a single day. Ubetumi ashe abwa bosome abwa no eremfi woda. Nkwa na ubedi nyina wa asase so no obekai wo. Nanso wobɛsom enipa mfie aduonu mfie du mfie aduasa mfie aduanan wode bɛsom nipa nanso so mfomsoɔ bia baako pɛ bia wobɛyɛ no ne werɛ bɛfi mfe bebree som yɛ a wasom no sacrifices a wayɛ nyinaa ne werɛ bɛfi just a day wɔde da koro bɛma ne werɛ fi ne nyinaa papayɛ ne nyinaa biribia wɔde da koro ne werɛ bɛfi ne nyinaa mfomsoɔ no a wayɛ no papa no a wayɛ no so many years no ɔnkae ɔbɛkae mfomsoɔ no ɛpɛ saa ɛna enipa teɛ wohyia bi a ɛyɛ na ɛma no ɛnyɛ ɔnwanwa pii nanso so sɛ onipa bi nso wɔ hɔ na wɔte saa na woyɛ ayɛ enipa mu nimpan sɛ woyɛ nipa da bi a wɔsɛ ɔma mfomsoɔ ɔma papa ɛkata mfomsoɔ ɛso ma papa ɛnkata mfomsoɔ so mama nkɔ na me ne me maame nkɔdi nkɔmmɔ ɔbapa mema wakɔ aba Pacho yena. na wo te sɛn Pacho nyame adom. wodin Me di Philomena Atanle. Philomena Atanle Atanle. Philo firi hene ne bae Pacho mi free Accra, Kasoa ne bae. nkrai Pacho. nyɔkɔ awa kasoa nso I see nti Philo ɛde asɛm na ato wo a ɛnɛ wo firi kasoa anyɛ kwan ketewa o nti no kyerɛ sɛ asɛm no yɛ asɛm a ehia wo pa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  nti ɛyɛ asɛm bɛn no Pacho asema ehia me pa me da mentimi nda. saa Me da mentimi nda. na wani gu so Me dwen ho pa because onipa menene wo ho for many years. Ena menene wo akola baako a menene wo ye no ono a na ekoye
mampam no ɔkɔ sɛ ɔntena me ɔnware bio ɛna ɔkɔnya ɔba foforɔ ɔnyaeɛ no meba boɛ no so wɔ school ɛna daa no akɔla no ne ho kyiri no ɛna ɔse ɔfrɛ papa no sɛ ɔmboa no 50 Ghana na ɔmfa ntɔ aduane di ɛna papa no de 50 Ghana no maa no 50 Ghana no maa no 50 Ghana ɔde maa no no Philo ya na wahyɛseɛ baabi a tama wɔbaa nɔpa no wɔne wɔnom ɛka firiɛ no ka nsɛm no nyinaa ɛnyɛ bi wɔ mu why neɛ nte aseɛ yie patro asɛm no sɛ meba bɛrima no ɔwɔ school mu na ɔwɔ no ɛna ɔbisa yɛfrɛ no sɛ ɔbisa meba ne papa sika sɛ 50 Ghana ɔmma no na ɔmfa ntɔ aduane di ɛna papa no de 50 Ghana no maa no papa no de 50 Ghana no maa no no adeɛ kye me da me wɔ fie ɛna manya call a menya no papa no ne yere no ɛna ɔstart bisa me sɛ adɛn nti na akɔla no bɛbisa ne kunu sika ɛna me si akɔla no so ɛyɛ te sɛ ne papa so ɔbisa no 50 Ghana ɛnyɛ asɛm biara no nti forget yiya me ɔkasa ɔka bi kyerɛ me so meka bi kyerɛ no ɛna ɔka kyerɛ me sɛ menhwɛ ɔbɛbɔ yɛn nyinaa dua ɔbɔ yɛ dua a ɔde ɔbɔ me yɛn kasa dua ɔde akɔla no bɛda ase ɛnti sɛsi ano yare a na yɛyare akɔla no ankasa so daeɛ sɛ wewu ɔmo sie no akɔla no so daeɛ sɛ wewu ɔmo sie no ɛna ne nua no so wɔ SS mampɔn presec ɔno so frɛ me ana ɔka kyerɛ me sɛ ma so daeɛ sɛ me ba boy no wewu ɔmo sie no ɛna me si asɛm wo deɛ mentimi yɛ din wɔ asɛm wo hu because me yɛ din a daakye bibi bɛsi a me na mayɛ me ho nte fi ho sɛ me de asɛm no bra ha na ɔmo boa me na ɔmo mfrɛ maame no deɛ nti a ɔbɔ dua no ɔmbɔ mɔdea no ɔda ne duabɔ no ɔbɔ dua no wieɛ no na ɔfrɛ ne kunu maame nua ɛna ɔka kyerɛ no sɛ wabɔ yɛ dua nti ɔnim sɛ ɔbɛda ne duabɔ no ɛna maame no sɛ waka kyerɛ no sɛ se a ɔgyina bɔ dua no ɔnsan gyina hɔ a na ɔnyi duabɔ no aka kyerɛ no sɛ ɔbɛt ɔnse wanyi duabɔ no sese no yɛabrabɔ yɛ basaa yɛabrabɔ me nti abrabɔ no ankasa yɛ basaa akɔla no mu nso me bibia sɛe me nti mehwɛ akɔla no mu yare a na ɛyare ketewa no a ɛyɛ papa ne bankasa ɔse ne sisi da bi a ɔsɔ ne sisi mu baako no so ɔwɔ hɔ no ɔyare da bi a ɔyare me ankasa nkrampo me nti apɔ meyare ɛna mesi daabi meyɛ din wɔ asɛm wɔ hu a biribi bɛtumi bɛsi ampa nso ɛnti ɔmo mfrɛ no na sɛ ɔbɔ dua no ɔnda ne duabɔ no okay nti ɛyɛ wokora ɛna abɔ odua abɔ wo badua pacho ɛnyɛ mi kura bo me ne gyae bɛma na wɔyɛ ukunu ɛna na mo ware ɔyɛ ho ade wanyɛ me ho ade okay woyɛ die ne me ya igbeni woyɛ igbeni okay ɛna bɛma no nso ɔno so yɛ igbeni okay nti wohyia ukuru yɛ friend sɛn yɛ friend Daniel Agbemenya okay nti Daniel mo hyia wɔ hene yɛ hyia Sprinters Road na mo kyerɛ yɛhyia Sprinters Road ɛna yɛbɔ bra wɔ hɔ ɛna baabi a yɛwɔ no ɔmo abɛto yɛ wɔ hɔ koraa ɔmo apam obiara ɛna yɛkɔpɛ hwɛsoma me bi wɔ Kasoa ɛhɔ na yɛwɔ baabi a yɛwɔ no ɛna akɔla no mawo akɔla no nya 1 year pɛ na ɔkɔɔ hene ɔgya yɛkɔ me ɔkɔ ne fie because ɔmo fie wɔ Sprinters Road ɛna ɔkɔ me na mehwɛ akɔla no saa ɔmma chop money bia ɔme na mehwɛ akɔla no bɛdu pɛpɛnso yi ɔbɛma chop money krampo a ɔma akɔla no 20 cedis a 1 week ana 3 days ansana ɔbɛsa akɔla no friend ansana ɔbɛsa kaya akɔla no bio nti
mukokotena edan na yensi nwie mu no ehɔ na akɔfa afuro ɛna akɔwo ye dabi mi wo Sprinters Road ansa na ye kɔ hɔ okay ye kɔ hɔ na ɔkɔgyae mi wɔ hɔ no di enti na ogya awo ɔno ankasa na one day ɔsɔre na ɔkɔe wɔkɔ ye a wa ma bi o kyɛ so ɔne wagyae patron bɔne bi ansi sabe na wɔkɔ na akra no no wanya sɛn wanya 1 year ɔba na abɛma ɔba okay ayi sese wo mfie sɛn me ankasa me o 56 ɛna bɛma no nso ɔno so wɔ 50 mu bet menim particular but ɔwɔ 50 wobɛkyɛn no dabi menim bɛyɛ age okay enti ogya ya akra no ɛwɔ hɔ afe no wɔsan bɛgye akra no ana wo ana wahwɛ akra no ɔgya akɔla no afi wɔ me nkyɛn no akɔla no wɔ me hɔ one day akɔla no yare na me di akɔla no kɔ drugstore ɔti sa no so akɔla no yare na wo ka kyerɛ sɛ akɔla no yare bɛtɔ drum akɔla no na ɔdidi na ɔstati sɛ ɔdidi watem ɛna me ankasa rɔba na me tɔn me di rɔba kɔ ɛkyɛ akɔla no yare na me kɔtɔ drum akɔla no ansa na me ba no wabɛfa akɔla no wɔ m'akyi ɛkɔ na wo kɔ odi ni gya hwan me di ni gya ne nuanom wɔ fie okay ɛna ɔbɛfa akɔla no wɔ m'akyi kɔ ni fie Sprinters Road asɛm a meka sɛ 5 years asɛm no ɛna akɔla no kɔɛ no 1 week or 2 weeks na mekɔ sɛ menkɔ ho sɛ adɛn nti na ɔbɛba bɛfa akɔla no wankra me ansa na wafa akɔla no kɔɛ ansa na medu hɔ a ma me ne di blade twa akɔla no anim saa bɛn ne yere no na kyerɛ sɛ ogya wɔ hɔ ɛkɔɛ no ɔkɔfa wɔba foforɔ ɛne ne kɔtena Sprinters Road baabi na wo ne ne teɛ no mekɔhwɛ akɔla no ansa na maho sɛ ɔba foforɔ wɔ ne nkyɛn wɔ hɔ ɛna mekɔ police station wɔde deɛ na atwa akɔra no ɔde blade wɔde atwa ne sɛn ɔmaki no ha bɛdu ha bɛtɛ sɛ ɔyi ne ti po akɔla no ankasa ma yi ne ti ansa na wɔbɛfa wɔde blade atwa akɔra no 1 year no akɔra 1 year no dabi that time akɔla no nya 4 years to 5 years ɛna wɔde atwa na afiri ne ha bɛsi ha ɛna mekɔ Vivian police station hɔ ɛna Vivian police station for ɔmo invite no so ɔmfa akɔla no bra akɔla no ɔde bae no na ɔmo ho saa mark no na ɔmo gye akɔla no firi ne nsɛm ɛde ma me sɛ memfa akɔla no kɔ bɛsika ɔmo ka kyerɛ so ɔmo akɔla no every month no ɔntua sika no up to na me ana me brɛ de hwɛ akɔla no na no mo se akɔla no yɛ dɛn ɛna ɔde brɛdi ni twa ne sa mo kɔ police station no yɛkɔ police station ɔno wɔ police station ɛna mame no wɔ fie but ɔka kyerɛ police force akɔla no ankasa na ɛda na ɔde ne finger twa n'anim ɛna police force sɛ daabi akɔla 4 years na ɛde ne finger atwa n'anim ɛnyɛ blade no asɛm biara ɔmo bisa akɔla no kora mpo sɛ deɛ na ɛyɛ wɔ akɔla no sɛ mame no na de blade no twa m'anim ɛna ɔmo gye akɔla no firi ne nsɛm de ma me na mo kɔ police station na papa ne ka ho bi ɔka ho bi police for friend ɔka ho bi ɛna ɔmo ka kyɛn sɛ ɔnkɔ sisa akɔla no nneɛma bra ɛna ɔmo de akɔla no ma me fiti da no akɔla no wɔ me nkyɛn ɔma chop money kora mpo ɔma mekɔ baabi kɔ report no a wofrɛ no a na ɔdidi watem wofrɛ no pɛ ɔbɛdidi onipa no atem saa ɛna nti wokɔgye akora ne free no police for gye akora ne ma wo no deɛ wɔamfi wo biem wɔahwɛ ne biem woana na wohwɛ w'adeɛ okay kɔdo sɛ akɔla no two friends or class 2 that time sɛ akɔla no GSS 1 ɔkɔ GSS 2 wa na wohwɛ w'adeɛ na yɛ a wɔn kɔ papa hɔ wa na wɔn naso nte Sprinters hɔ biem ɔte Sprinters hɔ biem but sɛ maame no yɛ akɔla no ɛna wadwofoɔ gye akɔla no fa maame no meti ase sɛ nea wɔbɛn wɔn nti ɔbɛtumi akɔ papa hɔ sɛ bi ɔkɔgye sika sɛ so wɔnyini kakra ɔpapa no ɔmfa ama no enti tama wo hyia ɔba ne papa no yɛ friend sɛ wɔsi ne yɛ friend no Daniel Agbemenya maame mo Daniel no no deɛ mɛkae baako deɛ anhwɛ no mmerɛfi okay wo hyia Daniel no na ɔwɔ ba dada ɔne ba na ba na ne first wo na wo ba me ɔba miɛnsa sa wo hyia Daniel nti wo ne Daniel ba ne ka ho nan na force okay yo mate me ba maame nkɔla me ne Dr. Kwedi Kɔmɔbra dog Marco nyame adom bɔkɔ and we are going forward sanity kwenim
nti ɛrɛ yɛpɛ no maduro ɔbaa wo menses no wa wontimi nwɔ wo deɛ wonom no asɛkyerɛ sɛ ɛyɛ funu mu clear a ɛba no a wapɛ no so many years no wobɛtumi anya sɛdeɛ tie biara dɔ Marco Mama Chia no atiefo Sabe Dr. Grofa Trase si maka kra bi fati opom de ho ase Grofa yi mogyaduru a yɛde yɛn akase kokoo ɛne yɛduru friend Zaito Xyloides afra yi mogyaduru soronko ayi mogyaduru soronko bi obenu aduru bi awa danse pe odi fa aduru ho Grofa ho danse de bebree obi sine mani so bireme menim Grofa mogyaduru no nyame adom ɛkɔ emu ana wiase twa ne ho emu ana asase a tententen menya Grofa mogyaduru me no sisi saa ɔhaw ni na akɔ obi sɛ honam yaw na poso nyinaa yɛ ne ya ne nkotodwe ne sisi na kyiri brɛmo ne to ase twetwe no wɔse ne sasabro ne ne beko no onya Grofa mogyaduru no onya Grofa ointment twitwiye no ene yaw ne nyinaa akɔ obi sɛ wɔdante kakraa bi na akoma na ɛbɔ ne peri emu ana ne yɛm ahye no ɔnum Grofa mogyaduru no ene saa ɔhaw ni na ɛkɔ obi sɛ aduane si hɔ a wontimi nidi ɔde ne sɛbɛ wom saa na ɔgya si hɔ onya Grofa mogyaduru no ene odi saa gintumu obi sɛ ɔsi anadwo obi ada ehwa nkromo no ɔno de wontimi nda omini kɔtɔ ha na omina bɛtɔ ha onya Grofa mogyaduru no ne nyame adom ade akyi a gye bɛbɔ ne prum nyane no ansa no asɔre obi de ɔse mpɔmpɔ ɛbɔ no na ɛpae ɔno Grofa mogyaduru no mpɔmpɔ ne nyinaa hwete obi sɛ ɔno de odware wie a gye sɛ ɔkɔpa afe ɔde adwene ho ɔno Grofa mogyaduru no ahohene ne nyinaa akɔ obi sɛ ɔno de wanom Grofa mogyaduru no a na onim sɛ asase so ha adeɛ bi wɔ ɛfrɛ na tenka kɔpɛ sɛ ɔnom Grofa mogyaduru no hu sɛ tenka wo he ɛde na ne deɛ bɛtɔm ana deɛ bɛtwam ama Grofa mogyaduru no ɛnsotɔ na ɛho adanse yɛ bebree ɛyɛ menstrual disorders nsabuo mu haw deɛ mfie du no ntimi mu ni nsa ɔnom Grofa mogyaduru no mogya naba deɛ ne deɛ ba a wɔte yaw ɛne ɔnte yaw ne biem obi sɛ aka na wɔtwe ɛne numam da bu ne nsa no obi abɛte ne nka ɔnom Grofa mogyaduru no ɛne wɔahwe yi ana ne ho sɛ efisɛ yaw no ayira obi sɛ de menses no ɛba clot ani tuntum ɔnom Grofa mogyaduru no ɛne ani ate kama obi sɛ ne menses no wɔn de wɔyɛ ne tot ɛne wɔyɛ ɔkyerɛ na atwa nansa aba onya Grofa mogyaduru no yɛ na bosome ne so a na wɔtwe no ɛne nso kama na aba obi sɛ wɔyɛ family planning na wie afinie ɔtwɛn ne mogya ne mba na obi kyerɛ sɛ kɔnom Grofa mogyaduru no ɔso ɔfa aduro no toa baako kora ansa mogya na ba beduru obi sɛ wapa wonya baako na baako na chi kora mfie du baako ne ebi ma biem na obi ka kyerɛ sɛ kɔnom Grofa mogyaduru no efisɛ wate sɛ doctor ɛka na fidie so sɛ nyankopɔn amu ɔbaa bi abɔni na emom ɔbaa wanhwɛ ɔmanhyisi a awo betimi abɔ wɔde wɔsi ayɔyɔ kɔpɛ Grofa mogyaduru no ɛnɛ bada ne nan so ɛnɛ ɔbaa bi afafuro ɛnam Grofa mogyaduru no nti ɛno nti sɛ wotie radio no a Jimmy number no we are din komo wo hwe TV ni dia na do phone atwa ma frɛ TV no sɛ de be ya akɔ pharmacy a ombre Dr. Grofa number ni 0244 59 65 32 0244 59 65 32 waje number na wie die adanse bi ba a ni kan yi e frɛ me as doc me ho na me nsa ne me na yitititi manum no anum enko me de ba me de sa ba pimpim ho saa na me sa pim ho a asɛm pane bi efiri me nsa no aba na doc e de na wo aduro no mantim no me ye se a me ho atobi e ba ma ko so fidie so a ni ato ebo ase abekirikiri mu sɛ ɛyɛ sɛ ɔno Grofa mogyaduru no ama wo nsa no na yɛ tititi agyae efisɛ yare bɔne na saa yare doctor for to the namnes na ye immunity ya to the anansi asem bia so ya anansi sɛm wan hwe ya saa wo hawo betimi do akwansie do efisɛ ubusa doctor bia sɛ de na kɔfa saa wo hawo ba the doctor bia bɛka kyerɛw ne sɛ ansa kora na be sɛ wo nsa ana na yɛ tititi no na sra de bɔne na efrɛ de cholesterol no wa wura oni pedua no woni watena 15 to 20 years eno ti hunsuansuanso na wo hu no sɛ wo nsa no na yɛ tititi no na srade na wura mu no afum akowura wontiri bi efrɛ no artery saa entiri artery na doctor for kyerɛ sɛ eni kwan sɛ bibia fam
ka emogya nipadua no ano awie de soma akoma no nnuane a wɔdidi nipadua no atwitwe na ɛfɛ ne nutrients na mframa a wɔahomedie nipadua no asɔ ne so na ɛfɛ ne oxygen no ɛna ɛfrɛ mogya yi apɔmpe akɔ nipadua kɔ nyinaa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nipadua no bɛgrow fine kasi nyame a nyɛ wadom no sradeɛ kɔwurawura saa ntiri mu a ɛma mogya nni apuro yie wɔ nipadua no mu yɛ sɛ de ateetee bɛto nipadua no so woduru saa gyinabere yi a dɔktafoɔ ato ne dini low density lipoprotein sɛ srade bɔne awura nipadua no mu nti wo nsa no na ayɛ titiritii no yɛ nkaebɔ a wo nipadua no ɛbɔ sɛ nimguo fam agyaduro no nyɛ sɛ de ɔhaw kɛseɛ bɛbrɛ wo nipadua no ɛtuufoɔ sɛ mu w'ani hu so sɛ wobu w'ani hu so afei de sradeɛ no ɛbɛtae nkyiri no ama no ayɛ kɛseɛ ama yɛfrɛ no arteriosclerosis ɛdu saa bɛyi deɛ na ayɛ den ɛkyi sɛ mframanuo no ɛfrɛ no oxygen a ɛwɔ sɛ kɔ w'adwene na w'adwene kɔdi dwuma no ntumi nnu ntam adwene no ɛnya mfa ne dwuma a ɔsɛ ɔdi a deɛ kɔbaa no sɛ adwene no cells no sɛ te sɛ ɛwu ɛdi so w'ani w'ano wo nsa wo nan wo bɛɛma mu na asɛm aba pressure tumi bɛto w'ani so ade ntira ɛnam sɛ mogya no ntumi mpo nti wɔ sɛ akoma de ahoɔden foforɔ pia mogya mu saa overspeed no bitumi ama pressure bɛto w'ani so w'ano tumi kyia wo nsa dompe no mu na da ho ade ntia cells na wu ɛna obi tia fam a asɔ tia fam so obi so wɔfrɛ no bɛɛma a ɔnyene so ade ntira cells na ayɛ mmerɛ nimguo fam agyaduro no sɛde bɛboa ɔma nipadua no ayɛ kama obi so wɔda anadwo a ahyɛ asogya agu ne ho ne honam nyinaa ahyehye no obi so wɔtena faako kyɛ na ogyina faako kyɛ a na ne nan ase pagyapagya wɔde ne nsa mmea na atom nimguo fam agyaduro no yi saa sradeɛ mfiri nipadua no sɛde bɛyɛ ɛnkɔfa ɔhaw mmerɛ wo nyɛ saa kakra na sradeɛ no foro wo soro kɔduru adwene no ntiri no na pressure bi ba na adwene no ntiri no paepɛ dɔkta sɛ wɔanya stroke gya wo koraa no sɛ aka wɔto dɛm yɛbi sɛ de stroke titeɛ nnɛ wotumi kɔba koraa na te sɛn na yɛre aka wɔto hɔ nimguo fam agyaduro no ɛfiri sɛ aduro bi wɔ mu a ɛfrɛ de xylem na ɛno boa yi sradeɛ firi wo nipadua no mu na kokoo no so aboa ma mogya adi afu sɛ ne ɛyɛ nyɛ sɛ kakra wote hɔ wonka bi nhyɛ mu wo ho dodow waka sɛ wokɔ hospital woduru hɔ a dɔkta bɛka kyerɛ sɛ adeɛ bi wɔ mu ɛfrɛ ne sodium ɛkɔ so nti yɛnkyerɛ yɛtua wo pressure ne ɛba no sugar level kɔ soro nti asikyerɛ ne biem diabetes ne ɛba cholesterol level ne kɔ soro nti awa na mo ne biem woyɛ bɛrima a woduru saa gyinabere a wotwe mu tan na masa no bɛkɔ fam nimguo fam agyaduro no yi saa sradeɛ mfiri nipadua no ɛfiri sɛ no ne aduru a wonom a ɛsɛ ɔyareɛ no na ɛsan siesie wo nipadua no ma nipadua no yɛ kamakama ɛno nti ne ato aduro no dini grow fine asekyerɛ ne sɛ nyini kamakama nyini fɛfɛɛfɛ nyini ne saa berɛ ado ahoɔden nyinaa ɛbɛpɛ sika yi nkɔtɔ berɛ bi ma sika a wanya no nsa mfa nkɔtɔ ne ɔdom de asɛmsɛbɛ nimguo fam agyaduro no bɛboa siesie ma wo nipadua no ɛkama ɛno nti ne ɛba afidie so a ne yɛni abiri yɛ nua mɛma nom sɛ bɛrima wo bɛrima no nyɛ dompe ne hyɛ mu o ɛyɛ nkyirikyiri ɛna mogya fam nimguo fam agyaduro no ne mogya mfa nkyiri mu yie na wofrɛ bɛrima no a wagye wo so ɛberɛ nti ne yɛ nuama no ato yɛ din dr mensis prɛkopɛ yɛmfi adu no ɔmu ne nsa nimguo fam agyaduro no mogya naba yɛbaa na ɔte yaw ɛnɛ ɔnte yaw no biem deɛ yi clot ɔnte biem wɔyɛ family plan na wie na wotwe wo mogya ani ne mma a wadura ne guo fam agyaduro no ɛno nti ne yɛde aduro nwanwasoɔ bi aba a yɛato de ne grofine ointment wɔde aka mogyaduro no ho grofine ointment ɛno yɛ honam yɛ waduro honam baabi a ɛyɛ wo ya wapɔ so nkotodwe osisi wakyiri brɛmo otu ase twetwew wo sasaborɔ no wonom grofine mogyaduro no a na ade ointment no so atwitwi baabi a ɛtɔ aduro biara wobɛnya saa aduro mmienu bi atɔ sɛ ɛyɛ pharmacy herbal shop drug stores yɛn ankasa so wɔ kasa nam a ɛkyina ɛtɔ aduro no wohyia ka na wato na mmom sɛ wopɛ dodoɔ mu atɔn na wɔ asante region ha kuma se a yɛ akɔtafo pfa pharmacy tafo new road wopɛ 1000 cartons wobɛnya ama wo misi yɛ ba wo mmurom apidanfo mmurom kɔlina ashtown reservoir wɔ kewo senator sufo line hwɛli wɔ boakwa havme wɔ asafopɔle saksɛba apatase blockhouse ɛnɛnɛ so wɔ patase wɔ costa pharmacy pampa so yellow and orange wɔ mkom edu park wɔ atonsu bɛnya guo fam agyaduro no smart herbal wɔ boase santiago hɔ bɛnya guo fam agyaduro no ointment no bi atɔ nkranfoɔ mu nkɔ kanhyi drug lane ɛngye herbal halos repass ɔmina wɔ guo fam agyaduro no ointment no asamafoɔ nkɔ ecus pharmacy house of drug dama bɛnya guo fam agyaduro no bi atɔ nkɔkɔ hillside wɔn na fɛ da agye drugstore anaa anti akoma bɛnya guo fam agyaduro no ointment no bi atɔ
For be a Gapsi pharmacy, when you go from a Gibeon, Kapani Pistia, who was the Gofie, go for a ho. Marcasim Air Social Station, when you go from a Gibeon. And no do Boga, sister, provision store, Obinadi, Tamale, Pike Gombila, while Obruni and Nathan pharmacy. But be out be free, but be out be free, be a Bora pharmacy, Hair shop, drugstore, which should go from a Gibeon. Notice also one sat, and now you titi. Macasianas and Atio, the big down on what the Yaracasian ebro. The number no, the Breno, I am 0244 0244 59 59 65 65 32 32 0244 0244 59 59 65 65 32. 32. So no go from a Bruno, now I had no man. It's a Marcus. Now the ointment you now we are in our car. You can't go fire. Imagine to say. It makes you grow fine. Yamiko be out the Sunday, the Russian bar near the truck edition. Anunti ma wonya ha na kope grow fine mo jedro no ebe. For Dr. Sisiana opesa wudin chemu a 0244596532 0244596532 na ejin chemu biada onso ope. Na yenko na yene filo mina enkonko toa yenko matwetwe no eso na filo okay enti eya na oba no eko frɛ o papa because papa no esa enye ne papa okay enti mo jai okɔ ɔno ankasa mu ne kra no ne ba wo no wo no mpo enye ade a wo fie no enti eya dan na okɔ frɛ ne papa ne sɛ okɔ jiska I'm going to try them that time. I'm going to try them. I'm going to or friend, I'm going to say, Miss Canton, Fred Papa, this one shall be a man. Obano no school. No school. Okay, secondary school. Na ono ankasa ne papa ankasa wen. Ono ne papa ka baby more than 15 years now. Okay. Okay. Then our friend, nothing our friend, me na me catch some friend will be our baby man. Because or time I'm in one or to miss man or to me be a man and your friend and a colano so friend. Now colano so friend now assembly be about a chain. See, I find a friend or no dear because my friend me papa and you know what me the back by your stepdad. One of my mammy I bet now while worry me mammy papa no Daniel one no a certain amount in your bed saying what a baby saying. 6 years. Enti nkran no afa ne sɛ ɔmo papa ɛna ɔno nso afa nkran ne sɛ ɔmo ne ma because na ɔne nkran ne enti ya kabra nkran ne frɛ wɔ so ohia sika wɔ school mu no kan kyerɛ ne sɛ wɔn frɛ Daniel ana mɛboa 6 years amo kyerɛ sɛ ne ɔne ɔma ne nyinaa te fɛfɛɛfɛ That's right. Enti wɔfrɛ papa no na bɔɔ ne yere na ma ne yɛ sɛ akran na frɛ no 50 cedis. And now why na catch it? All I mean here because I hear me say or be funny phone or share phone so because according to Papa na maybe son or say or the phone to wana or share the phone so nipa or send scan man and no nipa or ya we na I hear me so no kasa na me bo Papa na catch it na you na say was send this sika na wakwa akɔhwɛ ne ma bisa papa no me bisa papa no say one kan kyerɛ no but wa fa ne phone no ho say wa send scammer asima sisi okay so me send this ka ema obi a oni papa number ema ne phone no eso so what you say say me send this ka ma wo number no any mobile money ho nti si den wo hu say was sika no was send the send edi ni kra na wo ho ebi a ma send sika e di ama akua koko edi ni wo ho sort yes ye ba akua number ni bi ho ti si den no ba no enya ehu number no na me okay papa no o ma o discan ma wo ba no ana wan fa ma o discan man wo ma no o discan man okay enti edua no bo ne saying oh mi na mami no frɛ me anopa mami bɛn ni yiri no o frɛ me anopa no didi matem frɛ me o ba fun ntina akola no ko jiska no o ni kunu nche na me si o akola no so ti sɛ ni papa na sika o di man no enye fonso bia
ɔyeya me ɛna me so meka mekyerɛ no ɛkyerɛ no ɔka kyerɛ me sɛ mentwɛn ɔbɛbɔ yɛ aduano a ɔbɛko me afa akwadaa no nyinaa da ase afa akwadaa no nyinaa da ase meyɛ hɔ na papa no frɛ me sɛ ɔbɔ dua no o ɔbɔ dua no ɔkɔfa shinap ne nkosua no bɔ dua no Daniel frɛ me yere no bɔ bɔ dua ɔfrɛ me sɛ mendwane kɔ police station na menkɔ report ɛna mekɔ police station ɛkɔ report yɛ police kɔ sɛ daabi aha deɛ ɔmo yɛ saa adwumako no wɔ ha nti memfa asɛm no kɔ ahemfie ɛmi so sɛ menni bibi menni sika bi a mede bɛkɔ ahemfie ɛna metena hɔ bɛmi wɔ hɔ a mehu sɛ yɛabrabɔ no baabi bia yɛ basaa ada wɔbɔ dua no nya sɛ ɔbɔ dua no ɛkɔnya 1 year ɛne akyɛ kɔnya ɛna 1 mo year nane yɛndane na wɔte ho saa ɔmo ka kyerɛ no sɛ ɔka kyerɛ me papa no ne maame nua sɛ wabɔ yɛ dua ɛna maame no ka kyerɛ no sɛ ɔmbɔ mmɔden no dane duabɔ no ɛna ɔka kyerɛ maame no sɛ ɔnim sɛ ɔbɛdane duabɔ no nti mo ne obi ankɔ ne hɔ mo ne no nkɔ hyiae paatwɔ daabi okay na ɔbaa no esusu sɛ bi a woda so ne Daniel hyehyɛ hɔ anaa ebi enum na ɔde sɛ wo ne n'agya yi a bi nti na wɔsɛ woba bɛfrɛ nso ɔbɛgye sika nti ebi no ɔfeel sɛ mo da so hyehyɛ hɔ ɔno wankasa nim sɛ me ne papa no yɛ hyehyɛ hɔ ɔno anim paa ɛyɛ tirimɔden na ɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ na sɛ nyɛ ne sika ana ne phone so na ukunu sɛ ne sika ne fi ma ɔba no ana according to ɔse ɔno na ɔhwehwɛ adwuma ma papa no nti a ɔno na ɔpɛ adwuma ma no ɛno nti na ɔmpɛ sɛ ɔmfa sika ma akwadaa no na ɔne ne teɛ na ɔnyɛ na adwuma bɛn na ɔyɛ me ne tiɛ no security adwuma na ɔyɛ but wɔgya yi security adwuma no ɔyɛ no na ɔkɔ ho sisa no na ɔgya security adwuma no sɛ ɔyɛ adwuma wɔ filling station as a manager of filling station. Oh, okay. Nti ɔbaa no nso ɔno na pɛ adwuma no ma Ɔsɛ ɔno na ɔpɛ adwuma nti no ma sika ebefiri adwuma no mu aba no ma bɛrima no mfa bi mma obiara anaa wo ba pɛ mɛbɛrima no Nti ma bɛrima no- akwadaa no koraa even ne ba koraa mpo ɔmpɛ sɛ ɔbɛma akwadaa no ankasa chop money ɔmpɛ sɛ ɔbɛma akwadaa no ankasa chop money ɔma akwadaa no 20 cedis a week a 20 cedis ɛne a week a kɔdu Friday ansana ɔbɛsa ama no 20 cedis kyerɛ sɛ week 20 20 cedis yɛ akora no ɔnyɛ mfie sɛ yɛ week ɔma no 20 cedis akwadaa no ɔwɔ 12 years sɛ Ɔkɔ ɔwɔ school. 12 years patro ɛna week bi ɔma no 20 cedis patro me ɔbɛrɛ ne nso ɔbɛkɔ ama nso ɔma mmiɛnsa dada akora no ba abɛka ho nnan ɛna ɔne wo ya 1 year mu no ɛna ogya hɔ kɔɔyɛ nti sɛ nkora no ɔba no wɔsi deɛ na ɛha no wɔawie school no dadaada wɔwie Sɛ sɛ ɔyɛ ɔyɛ deɛ dada ne result no ɔyɛ 1 day job a ɔkɔ ɔnya 1 day job a ɔyɛ na sɛ na obi pɛ school dwuma bi ma no na ɔyɛ wapase fɛfɛɛfɛ bɛt boafo bi a ne hɔ a ti sɛ wɔn fie sɛn ɔnya 22 years 22 years Patro, I see nipa tí wɔn hwɛ na wɔn fɛ maame no fama nti nkora na wɔn se yɛbɔ ne dua no ankasa no wɔsi ɔwɔ hɔ a ɛyɛ anadeɛ na ɛyɛ no ɔno ankasa so daeɛ sɛ wahu ɔne n'adamfofoɔ ɔmo ɛti ne kaa bɛbɔ no na wahu na mede ne kɔ mpaebɔ bi a ɔmo bɔ mpaeɛ ma no but manho akwadaa no a n'abrabɔ no ɛnyɛ wei na wogye di sɛ yɛ duabɔ mo ɔyɛ duabɔ no na Because sɛ akora no anka wɔn nyɛ- kɔ sika wɔnyɛ hwee akyɛw sɛ akora no wɔn sika wɔnyɛ hwee ɔnwie sika wo a na wode sika no ma akwadaa no nti ɛna nyɛ maame no nso sika ɛnyɛ maame no nso ayi sika sɛ ɔno na pɛ adwuma maa ne kunu kura na sɛ nyɛ ɔna tua ne kunu ne ka sɛ ɔka kyerɛ ne maame nnua no sɛ waboa yɛ dua ɛnte ɛna maame no ka kyerɛ sɛ adɛn nti na wabɔ yɛ dua ɔbɔ mmɔdeɛ no ɔnda ne duabɔ no ɛna ɔse ɔno ɔntumi nda ne duabɔ no wɔbɔɔ yɛ no onim dada ɛhɔ a na menim sɛ wabɔ dua ɛna wɔn nso wɔn kɔ hɔ because ɛmi wɔn wa akyɛ afe deɛ ɛkɔ afe akyɛ nti sɛ yɛ dua no a ɛfɔ abiri nkenke sɛ akwadaa no wankɔ wia sika nti ebi ana deɛ ɛkɔ soɔ no ebi abrabɔ mu asetena mu ɔmu ɔbɛn but ɛnyɛ dua no
Yeah, we're born the same way. You want to see board, the end say, me kuna is Kadiama war, and I will pesca with school, not be send 50 cents. Dianim Kusio Ben or Fred, Yedi board, Diano, like me. It's your Bobo, dear Fred Daniel, or no, not the given no, a board, Diano, or none or Fred. The year that day, Catherine, the same year bought Wabush Yanni View, say, must send 50 cents at the Amawa. When you Emerson, I say, Emerson. Oh, aha yɛ akoma 87.9 FM na premier TV akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno a ɛna wohwɛ na wotie yɛbɔ mmɔden ne afrɛ Daniel na yɛne no adi nkɔmmɔ ne yɛhu sɛdeɛ ne yere no asi ɛbɔ dua no na yɛahwɛ sɛ ho nsunsuansoɔ na ɛkɔ maame yi ɛne ne ba ne so a because obi bisa ne stepfather sika wɔ sukuu no ama no 50 cedis a aduabɔ bɛɛ no MC Marco. na wo nkɔm te sɛ Oh, Uncle Padona. MC Marco. Confena no den. Nyametiasa. MC nie Marco. okay You yɛbɛbɔ watch it. ma I share Marco. Bende. Sano mutie. Ede ku krum sakaunu. Sakaunu for me chubia. Yeba. Marco. Yankopɔn nkɔso na wonhyia mo mo adwuma pa mo yɛ ɛma Ghana ne asantema nyina ɛnɛ awia nso yɛde nkyea kɛseɛ bɛfiri Dr. Baa aso ɛyɛ de ama yɛhwɛfoɔ ɛne yɛtiefoɔ nyinaa deɛ nipa bebree nim ɛyɛ ba yɛka Dr. Baa ɛyɛ nnompe ɛne nkasɛɛ ho asɛm ane yɛni nipa bebree ɛkyɛ enti na awia yɛ a yɛtena sɛ mesrɛ wo yadeɛ na ɛwɔ nipadua no mu a sɛ bitito ɛyɛ nnompe mu yadeɛ mu no wode ba Dr. Baa wɔ ahono sɛ yɛne yɛwɔ nnuro ahaban a yɛde sa saa yadeɛ no ma ne firi nipadua no mu enti awia wobɛdi nka deɛ namba yɛdidi dwuma no na afei wode w'ani akyerɛ Dr. Baa hɔ na afei yɛhwɛ wo ama yadeɛ bia afiri wo so yɛ namba yɛdidi dwuma no yɛ 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 08 3482 0244 08 3482 number way ana Dr. Baa edidi dwuma awe aso yo me say wo Dr. Baa yen ye kira kwan ya hye ne nso say you kuma say atonsu agogo abai hospital na chi ana abehu Dr. Baa ana fe enkranso ya was Painters Road 18 Junction also behu ho me see ya trase bia eya ne ya kaka nipa ne ya boda wuro che nipa say ya wo nompemu ne yade bia won kase mu ne nompemu a etiti nipa bebre enti na enso beto wo beba awia bebo ne nipa da sani kompani wo bodede wo ye dede ensu etwa dadwo se de nya ne kotodwe eya ne ya ede ya ne nipa dua mu tutu no wo bete o se ma aposo nyina ya me ya dani da nyina na otete mesew se ka se nipa aposo a eye broni se eye dwant na de ede ya na abrani abre nyina no eme nipa ho twom se eye kase mienu ane kohia ana obode bo nipa no ode gregobi anase katoj bi hyehyɛ nkase nanim sɛdeɛ bɛyɛ ema nipa do mpemienu entwie nanso fa yɛde bi te sɛ arthritis a ebowura nipa waposo a na fe ɛwere saa no ma no na me nipa ɛte yaw etu obi kwada no na ɔnyare ɔno aso ɔnyare baade ɛkye yɛn ɔpɛgya ne nsa empɛgya ɔto ne nsa ɛnto ɔde to enye no ɔma so kora enye yi ne nya kyerɛ sɛ emu yɛ ne ya emu tutu no obi ɔde ne nan to no kwasi fam a enye yi ne yanka ne nan poso ne nyina tutu no ɛyɛ ne ya ne nyina ne sɛ wonya haw ɛne amaneɛ na de ya ne yɛbɔ dawuro da bi ɛbɛkyerɛ sɛ ka kyɛw sɛ ɛmfa wo pɛ nkotondo ɛna obewu nipa da sani wada ne ho pharmacy ana wotwe nnuro gu ne yam saa na nnuro bi aso ekɔ nipadua no mu a ɛnyɛ sɛ ɛkɔ sɛ nipadua yade korɔ no na ɛkɔfa yade foforɔ ɛde abrɛ nipa bebree etu obi ɔno maduro saa mɛnɛ wanya ɔsa ɔnkyene ne yam da nanso ɛnam painkillers ahodoɔ a sɛ bibibi yɛ ne kakra bi a ne ho tutu na no ano no ɛna amena ɔsa yɛmkuro ne nyinaa kɔfa yade foforɔ ɛde abrɛ no mpanimfoɔ nso sɛ wokɔtwa wo dua no wanya sɛ wo pie to deɛ nka hɔ
Enti sɛ nka wokɔfa yaresa no anya nkɔfa yare foforɔ nyɛ dɛn sɛbe ɛma ho. Ɛno nti na Dr. Baa se yɛka nipadua no ɛyɛ deɛ wɔ ne mu titiw wɔapɔ so yɛ ɔyɛ wo nnompam titiw a ɛyɛ ne ɛwɔ ahaban. Ne ahaban no adeɛ ɛfa so yɛ nie. Obi a ɔso wɔ nnompam yadeɛ paa a wɔno deɛ pains paa na ɔte wɔ ne nnompam no. Woba yɛ ne ahaban no bi ka nipadua no a wɔn sɛ yaw bi a ɛwɔ nipadua no bi a na afiri mu na afei wɔanya afa ho die. Ɛna na ɔyɛ maame bi baa hɔ. Na maame no ba nyinaa na ne su nyinaa ne sɛ wate yɛn nka. Na ne sisi yɛde atena ne so mfie bɛɛdu ɛnam sɛ maame ɛne ɛwɔ abrɛ. Sisi me sɛ 1 month kora sisi yɛ ɔyɛ nya de ketewa ede kora nya de ketewa. Na 10 years mfie du. Ana yɛ maame atena seɛ ama ne sisi na ayɛ ne ya. Na ɔso ɔkɔ kɛtɛ so a wɔna wɔtena seɛ nyɛ yie. Ogyina kora deɛ na ayɛ booboo. Nanso mmerɛ a wɔhu ɔgyefo na wɔte yɛn nka a ɔbaeɛ no mese maame ne ho atɔ na ma obi a na sisi yadeɛ tena ne so mfie du no ɛna me ne wo kasa yi maame ne ho atɔ no ɛdeɛ bɛ nti na ama ne ho atɔ ne ntɛntɛm no ɛyɛ aduro na ɛyɛ sisi yadeɛ aduro na ɔbɛnya ebisa aduro na ɔbɛnyaeɛ no ɛyɛ yadeɛ na ɛwɔ ne sisi no emu aduro ɛna ɔbɛhyiaeɛ enti na ama ne ho atɔ no enti ebi a me maame bi me papa bi ate fie ɔwɔ haw ɛwɔ ne waist ana ne sisi ne mu ɛyɛ ne ya aso obi adua mako mu na ɔtwi ne wom ɛhyehye no emu yɛ ne ya mesra wo bra Dr. Baa hɔ yɛsi sɛ obi a ne sisi yɛ ne yɛ pie Dr. Baa hɔ na sɛ sisi yadeɛ na nkɔ a ɔmena magye ne sika fisɛ yɛn no yɛnim deɛ yɛyɛ fisɛ yɛn nkɔ ne yɛde ahaban ɛto nipa sisi akyi ɛma yadeɛ bi a ɛwɔ mu no efiri hɔ ɛnɛ obi ne nan mu abu sɛ pɛn obi ne nsɛm kasa abu obi ne sɛ mu dompa abu mesra wo sɛ dompa bu wɔ nipadua no mu a nipa a wɔto ano ɛyɛ Dr. Baa sɛ wɔante sɛ wɔyɛ ka nyinaa ase na yɛ wɔdwe sɛ me nam abu makɔhyia ataa maame ɔwo nta bi te baabi a wonim nimdeɛ wɔ wo kasa no ho a mesrɛ wo wokɔ sɛ wu dompe ɛna wobɛhu obi ne dompa mu bui ama na ne nsa atwa 7 ɔkɔ ɛda ne ho sɛ yaa na ɔwɔ ne sɛ yaa na ɛnkɔsi da bɛn dompe yɛ adeɛ Nyankopɔn nipa sɛ ɛntumi mfa nipa ntu anamɔ enti sɛ wo kasa mu bu no a obɛtumi ato na ma ɔte sɛ Dr. Baa na wokyerɛkyerɛ ɔgoro mɛdam ase ɛde ohia ne ahokyerɛ ne adeɛfoɔ ɛde kɔ a la show no wobɛhu sɛ nipadua no agyigya na afei dɛm de aba mu enti na wobɛhu obi ne nan ayɛ 3940 ɛna wobɛhu obi ne nsa atwa 7 ɛna wobɛhu obi ne kasa ebu amena ɛda ne nan ho ɛnyɛ ade ketewa onipa na mu adi dɛm ɛna Dr. Baa ba sɛ obi a ne dompa mu abu sɛ yɛ akwala sɛ yɛ ɔpani yɛmfa dadeɛ bi ɛnhyɛ ɛyɛ ahaban na ɔbɔ adeɛ bɔ kan nipa da sani wo sɛ woyare a yɛmfa nsa ayadeɛ no ɛno ne yɛde to dompe no so a ne yɛgya ahaban no ama dompe no na no ato akasɛ no ama ho atɔ enti na me ne wodi nkɔmmɔ ebia na wohwɛ me wo maame bi wate ahwe ne kasa mu abu adwene wɔ tim ase yi maame deɛ wanyini mfie a wanya yi deɛ ne kasa ntimi ntoa Bible baabie no ɔkyerɛ sɛ obi nyina ne kasa ntoa ɔte yɛmfa ahaban no ntoa enti bɔ mmɔden na fa wo maame wo papa no a ne dompe mu abuo no fa ne bra Dr. Baa ne yɛnto ama no ebia na wo ba ketewa bi ɔkɔgye agoro wɔ school mu ama obi akɔwɔ no ama ne nsɛm abu anaasɛ awɔ ama no afiri kyi a ne nyinaa Dr. Baa yɛ ho adwuma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a daakye bi no akwadaa ne bɛdi dɛm ntɛmpaa so fa ne bra hɔ ne yɛntoa saa dompe no ɛma no ɛna obi te Central Market obi te me kurom sakra wo ya me kɔ holidays wɔ hɔ yi obi te hɔ ka na me kɔtɔ dwa me ya ana me kɔtɔ dwa me ya ana me ntimi fa brɔbrɔ sɛn ana ma nom da bia musa sɛ no na anom yɛ ɛyɛ Dr. Baa deɛ ɛnyɛ ado bi a wonum akɔ yam na ɛkɔsa yade o me nua ba papa wotie me na tie ɛnyɛ deɛ watie bia na wodi gu yam a bɛsa saa yade no gye sɛ wo hyia yade na aduro ɛwɔ Dr. Baa hɔ enti obi a na nke kɔyɛ no operation yɛde dadeɛ kɔhyɛ ne kɔtɔ dwam ama wɔn amane a ofra ma no ne ba na ɔkɔ na wo deɛ wotimi kurom sakra wo no ha afa kɛntɛn siti afa ase kae komprenu kɔtɔdwe akɔfa nneɛma bi akyekyere ɛde nneɛma bi kyekyere so a ɛnyɛ pintin bi na ɛyɛ ɔmo misra wo bɔmɔ na wie me ne wo tim kɔmɔ yi to wɔn na kɔtɔdwe mu yadeɛ na ama wo na ma kɔtɔdwe so kekra nkɔla kora ho ayi ho ade kora ba na sɛ maame ba akɔ se nkɔla edwane ɔmo dwane a ne kɔtɔdwe na ɛyɛ dede ɔmo nim sɛ awi abobi na ɛba enipa yɛ mmira ma ne kɔtɔdwe nyina keka nanso woba Dr. Baa hɔ a yɛyɛ wia ne mu ɔda sɛ din wo na mo ntutu bi mu ɛna obi kɔtɔdwe timi to no na ɔkɔ akɔhwɛ ase ne nyinaa kyerɛ sɛ yadeɛ bam
ɛma kotodwe no ɛlusu nneɛma bebree bra na Dr. Baa ɛnhyehyɛ ne yie na obi a ne kotodwe yɛ ne yɛ a watena ase akyɛ no ɔmmra Dr. Baa ho ɛne edi nkɔmmɔ ne aka kyerɛw sɛ obi wa ne ba bi anya adwene ha ne nua bi anya adwene ha ne maame bi wahyɛ ase yɛ kasa enipa hyɛ ase sɛ ɔkasa na adwene ne kyɛngye a mpanimfoɔ no deɛ ɛyɛ anadɛ ɔmo yɛ ase ɔyɛ bɛyifo daabi sɛ adwene no ho ka ɛnɔɔma ɛnsɛ a ɛnyia ɛwɔ nipa asetena mu ɛno ana ɔbɛyɛ bisa adwene na kyerɛ nipa adeɛ so ɔnyɛ nti na obi tumi hwɛ anim saa na wɔtwam ɔso wankyea no adwene ne maa ne so nti na yɛne wo kasa ne yɛka kyerɛw sɛ ɔba bi a n'adwene ho aka ɔkɔno no bɔne bi anaasɛ ɛnɔɔma bi afa no so ama adwene no ho aka ama ne yɛ nɔɔma a ɛnsɛ mfata ma ne bla Dr. Baa ne yɛma no aduro ɔda nyane ɛno ano yɛn mfa kyɛ bi nto ne nsa nto ne nan obi abɔdam na ɔde kyɛn ato ne nan yɛma no aduro na ekura sɛ etu no ne nyinaa yɛ ɔhaw ne amaneɛ wode ba Dr. Baa ɛbɛma no aduro ama nanom ɛnam ne wodi nkɔmɔ aka kyerɛw sɛ twene yadeɛ tete nkurɔfoɔ ɛne ɔnya adwuma akyina ne yɛyi n'adi ɛdeɛ bɛyɛ nti a otwa obi ne wɔn nso a otwa a adwuma wura bɛfa no daabi ɔbɛka sɛ wɔsɛ adwuma no enti bɔ na bra Dr. Baa ɔbɛgye aduro ɛyɛ twene yadeɛ aduro na afei yɛmfa nsa wo yadeɛ na kɔ hɛ ɔsɛ yɛn kuro tete nkurɔfoɔ paa dabi a meka kyerɛw sɛ yɛn kuro ɔsa no ɛyɛ yarebɔne o sɛ wɔhwɛ yɛ yadeɛ baako a wodidi a boi wɔanidi a boi anadwo du mmienu gye sɛ wodam yɛ ayi ɛyɛ kitchen shop ɛma afei aduane si wo mpa atifi na yadeɛ wei ɛda aduane no ɔsɛ na wobɛwu Dr. Baa sɛ ɛnam ne wodi nkɔmmɔ yi sɛ wobɛnya gyidie atu anamo abɛgye abibiduro ɛwɔ Dr. Baa ɔsɛ yɛn kuro no ɛto bɛtwa ama anya fa ho de ɛno obi akyi kasa ɛyɛ ne ya ɔkɔ nkɔ ɔtene ne mu ɛnyɛ yie ogyina wo ɛnyɛ yie n'akyi ama ne yɛ ne ya saa ama ne mu kura ko a ɛna wobɛhu obi na ne fa akyea ne nyinaa wode ba Dr. Baa a ɛsiane sɛ nnompe ne nkasa mu adwuma ne yɛyɛ no sonko nti woba a yɛbɛhwɛ wo ama wakyi kasa no a yɛde aba mu ama wontumi na no ne nyinaa akɔ ama wo nso ho atɔ yɛde kasa ne nyinaa aba awieyɛ mpanimfoɔ sɛ deɛ ɔkɔm bia no ɔmeyɛ deɛ Dr. Baa pa no sɛ wobɛfɛ yɛ nɔmba no 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 988 004 0244 988 004 Mr. Dr. Baa Kumase Atonsu Agogo Aban Hospital no n'akyi ana ɛwɔ ana nkran so yɛwɔ Sprinters Road 18 Junction Mr. Onewia me no wadi nkɔmmɔ awie me se enyini hia ho fa yɛ deɛ na te wo so ɛyɛ dompa a wafie bebree no fa bɛda Dr. Baa ne nso ka wa deɛ ɔbɛka ne sɛ ɛyɛ ba ɛkyamfoɔ paa ɛnyarewa nyinaa bɛtwa ne mako nyankopɔn nkɔ so na wɔnyɛ mo kɛseɛ star ne deɛ afo mako Okay, hi, Akoma 87.9 FM na Fodia TV. Akoma Nsem. Jumadi and no one I wash the witch and no qua. Oban way idea now. What the resource natural papa? Maybe channel one fear column, more jail column, so much. What the command or and how my clan and the coin? There be some more papa baby, almost papa near Buna media paper no coach. Papa no nua no so on fear akwana no and say Daniel Obama. Okay, yeah, Daniel Obama. Okay. For me, you see what you're doing. Mo ja akwana so. Oh, you see na akwana no so percent of the school. na some so come dey jade. Mo ni jade. Ya dey jade but she the prodigy and she knew. And so we scan for mama be no. We scan for mama fa no. Come on, sir. Okay. Hello. Na me kwa for ye bi wana. Hello. Nana ye bi. Yes. Nana wo bo mute. Nana Juma de na. One side. Nana na wo bo mute san ye o. I'm from you or that for. Ye da nyame ase nana asem bi na abeto ye nimu na ye pe chemu kakra. Akoma wafre ne stepfather. Ena waka chene say owo school. Na ka wo yes kakra wo ye 50 cedis. Ena ne stepfather no espende ne sika no ebi. Ena ne yiri ko hu say nukru na sende na ba no ma no sika ena ne bu afu aboni bia.
Nana Oh, sɛ aduabɔ wei yɛ adwuma. I said, the child, the other man is the other. Ɛyɛ papa no sika onya maame ne sika na papa no fa ma akwaraa no. I need your brother, the brother. Daabi papa no o sɛ maame no maame a ɔde n'asɛm abɛn na ɔne papa no na teɛ. Na papa ne ho maame na maame no wɔ mma mmiɛnsa na ɔne n'awo baako. Eti maame ne ba panyin no ɛnyɛ papa ne ba deɛ. Yɛtɔ ɔbɛgya awareɛ. Na akwaraa no wɔ sukuu ɛna wɔfrɛ wɔ maame nso wɔ ne sika. Ɛna maame no sɛ ɔno nso ne bi nti no ɔmfrɛ ne kunu dadaa no na wɔnhwɛ sɛ ɔbɛma ne bi a ɛna wɔfrɛ no na papa no sɛ ne 50 cedis. Ɛna papa no yere no abɔ akwaraa no dua sɛ ne kunu asɛde akwaraa no sika. Oh, so you are waiting, Kenya, Libya. Let us have one man, one farm, Papa, and maybe a bit of Papa no mmom koraa na de sika no sɛde akwaraa no nyɛ maame ne sika. Daddy. That would be a meaning of it. A meaning of it, but the little war, no person, some money, I gave you I don't know the camera. It's me up. The next idea, because then you only think I know what the Benny Jammer at the man. Like an any time. Some money. Ɛkyi na adwene kakra because asɛ ɔbɔ wie yɛ no wɔsan de maame ne mma no nyinaa ɛda ase ɛma sesei akwaraa no so ɔbɛda na ɔbɛso daeɛ no ne wɔwu ɔda adaka mu. ɛno na mo nsɛm sɛ ɔbɔ ha wɔtɔ deɛ yɛnu ɛfo ka bɛtete mpapo ano hɔ yɛ na ɔkɔtua aka nti obi wɔ hɔ a nam no ɛyɛ gya so ho nti nyame yɛ adom a ma ɔmo mfa ne mmra na mebi hwɛ m na memmoa no Mate meda ase nana nti ɛneɛ sɛdeɛ wosi aka no ne yɛbɛyɛ ne saa. Nti nana yɛde ne aforo ahoma no na yɛakɔbisa ne tiawa because ɛnyɛ maame ne sika ɔde bi nso ɛbɛtumi aba sɛ bi a na wɔkura honhommɔne obɛtumi de ato akyire because mɛda na ɛso da yɛ basabasa ne saa deɛ na kyerɛ sɛ yɛ ade a ɛha adwene nti no maame ɔse yɛmfa mmɔmmra no wɔnhwɛ deɛ di akyire biribi ni a wɔnhwɛ na wɔnyɛ ho adwuma afa ma mo. Why? Okay, nti maame ɛma wo uncompleted building yɛtɔn ɛyɛ 4 bedrooms uncompleted building wadaworo ma sɛ woyi a na wabɔ mmɔde afrɛ mesrɛ mo ɛmo ɛnora na mofrɛfrɛ me no na menam kwan so kɔ fie na mofrɛ me sɛ me namba no me na mese mewɔ efie no a madaworo ma namba no na meebɔbɔ no yɛkɔ tv no so no yɛ production line nti nipa to wode ayi yi firi hɔ ma me asa na ɔmo ntie deɛ meebɔbɔ no na ɔmo mfa no nti 4 bedroom uncompleted house ɛno no ɛwɔ Kumasi Aputuagya Lake Bosomtwi Road ɛhɔ ɛna ɛwɔ na hyɛ no nso ma me sɛ 4 washrooms ɛte sɛ ebiara ne ne washroom ebiara ne ne washroom ɛna living room ɛna afei kitchen ɛno nso ɛwɔ mu ebie ɛno nti wadaworo ma sɛ wopɛ efie atɔ a ebi nie yɛnwie deɛ aka no wa wobɛtumi ayɛ sɛ design bi ɛna wopɛ sɛ ɔyɛ no wɔ ho a ɛno no sɛdeɛ esi ayɛ no wa wobɛtumi ayɛ w'adeɛ na aboa ama ayɛ wo ankasa wo taste efie no nso ɛfɛ paa sɛdeɛ ɔmo si ahyehyɛ no no ɔmo ayɛ biribi kama na frɛ 0505 52 72 61 0505 52 72 61 na ɛma ɛne ona no ɛni ho nkɔmmɔ na ɛba betumi abɛyɛ ho deɛ nti yɛn nuanom a wɔwɔ akwantuo mu no wobɛtumi atɔ na wayɛ w'adeɛ kamakama sɛ bɛyɛ a woba a wobɛnya baabi ahyeɛ ɛna yɛwɔ 4 plot of land nso ɛwɔ Adumaka Kɛse afidwa kɔ abere mɛnso mu Asante Mantam mu ɛyɛ 9 ne yɛato wɔ ɛde afa ho kama sɛ wo sika so 9 ne nyinaa atɔ na baako na abɛtɔ a yɛde bɛma wo mmienu yɛde bɛma wo mmiɛnsa yɛde bɛma wo
odogu upeni nyinaa so a papa yɛbɛtɔn ɛde ama wo keepers na ɛwɔ ho no nyinaa nso ɛyɛ kama kyerɛ sɛ wei ɛnyɛ azansɛm biara fake sɛm biara ɛni biribiara ɛyɛ original ɛno nti frɛ 0542 703 571 0542 703 571 0543 789 604 0543 789 604 sɛ wofrɛ numbers yi nso a wɔn ɛbɛgye wo so na kyerɛ sɛ wɔn nso wama wɔn nsa aka bi maame wo ba panyin no ɔno na ɔda a wɔn mu adaka ne adeade na wɔn aka no nso wɔn sɛ ɛdeɛ na ɛyɛ wɔn. ọmụ aka nso baako wɔ school wɔ Mampɔn Presec. Ɔno nso last 2 weeks ɛna ɔfrɛ me ɛne dede sɛm a wɔho sɛ Moses wɔwu ɛna sie no wɔho sɛ Moses wu ɛna sie no nti maa mi nkɔyɛ bibi fa ho meyɛ bibi fa ho ɛna mi si mɛyɛ dɛn na mɛyɛ medwi ho a menti aseɛ ɛno nti na mede asɛm no aba ha sɛ moboa me na monhwɛ asɛm no because akwadaa no ɔno na ɛme ba boy no wɔ mu a ɔdaakye bi ɔbɛtumi abɛhwɛ no nti na maba ha no ɔbaatan wo yɛn hyehyɛ wɔn hyehyɛ sɛ wɔhwɛ na wo ba no afiri mu agya wo nso ne wɔ biara ka wɔ ma yi ho ɔno nso ne ba panin wɔn na ɛkɔba a wɔnya biribi kakra na ɔama me nsɛm agye wa me asɛm wɔ ɛmfiri akwadaa ne ti so ɛmfiri yɛn nyinaa ne ti so. Okay. Please try later. Okay. Eti maame no ne kura no ɛna yɛfrɛ no no wɔn nso ne bɛrima ne gya asa ne bɛka no ne kura no ɛna yɛfrɛ o kura ne yɛfrɛ nsɛn. Vida agye. Agye. Okay, nti maame Vida sɛ wote yɛn ka yɛne Philomena ɛna edi nkɔmɔ Daniel wobɛka yi saa asɛm wɔ yi sɛ wo ne wo kunu ko yɛ sɛ ne ba akɔ asrɛ no 50 cedis ama wɔde ama na wo dua wo na yɛfrɛ wo no nti no sɛ bi a wohu maame nti ɛna wadu mo fo na wadaworo ma bɔ mmɔden ara sɛ wobɛfa na yɛne wadi nkɔmɔ na afei yɛn nyinaa yɛbɛhunu kwa ne yɛbɛfa so a yɛbɛda ne dua no afiri hɔ na asomdue tumi aba sɛ saa na ɛteɛ deɛ a yɛni ne kura wɔ mu sɛ saa na ɛteɛ deɛ wadaworo ma bɔ mmɔden ara na ɛfɛfɛ ɛma no okay yɛnkɔ na yɛnkɔfa kongo. Ya na nkɔfoɔ bisa yɛ sɛ adɛ ɛmɔ ɔhyia na Wɔn sɛ kongo no mu ɔhyɛ. obi a ɔtumi kɔkɔtɔ na ebi a wapira na ɔde kotwi so nti ebi a ɔbɛkɔ akotwi no wɔnte biara wɔ mu nti no wafrɛ yɛ no wɔbisa yɛ sɛ na sɛ mo kongo ointment sɛ ano nyɛ hye ɛnam sɛ dɛbi yɛfa biribi ɛwɔ mu saa ano nyɛ hye na da biara nso yɛtena TV ne radio so a yɛ ana yɛnka sɛ wopira anaa wo nan mu bu a kɔpɛ kongo ointment fa twi yɛ pam kyɛ ɔmo nhyɛ ne nso nkama yɛ mɛtena a TV anaa radio so nka da sɛ wo nan mu bu a anaa wo ho baabi yɛ wo yɛ a fa kongo ointment twi me ade menka bi da na me maame sɔfo maame bi mama Mercy ɔno na me ma ne kongo ointment wɔso ɔkɔte hwee kegyeti a ɔsi afiri kaa mu na ne kotodwe bɛsi fam wɔso wa imagine sɛ nipa tenten kɛseɛ wɔsi afiri fam na ne kotodwe agye asi fam ɔbɛtena ne kotodwe so ɔsi edura wiado na ahonhono emu yɛ ne ya emu tutu no ntumi nya hwee ɛna ɔfa kongo ointment ni bɔ ɔno so kora no na adwene yɛ ne sɛ ɛyɛ ointment a woyi nso for saa etimi hili eti ɔkɔte kongo ointment ni bi ɛna ɔde koko twi ne kotodwe ne so. So what's one was about 15 minutes. This will come then. You go to get another to mean Tiason. The real crafting was sorry, ya, and then go to get a go grab. And no fray, no, yes, now Congo ointment, as also a painkiller now, because a healing the pain, the go to Geno, Casano crown, what is it, making noise. Oh, but dear. So what's your Congo ointment in a one? You guys a painkiller, the painkiller be a bank and Matienka. For infections with skin and your name and a kuti after body odor cocoa when not one of my take out and now who are you henny
pɔmpɔ ɛbobɔ wɔ afa bi sra so ɛkɔ na ntama pɔpɔ timi ne paa eti dwuma a Congo die yi ɛna mebɔ ɔbɔ so yɛ korɔ twifare ko de sɛ mampele wɔn mani yareɛ ɛde maa ya nam yareɛ ɛna ɛkutia anaasɛ ɛsa mun hyɛ ne so mfama yi na so obi si wayɛ ointment bi a ne ti pɛn so te sɛ Congo a ɔboa ade sɛ Congo ni hɔ dabi a meka sɛ Congo ointment nyɛ yɛ amepɛ sika yɛ bɛpɛ sika anka ɛbɛyɛ ointment a wotɔ a ɛbɛtɛki wo bɛyɛ ma asansa na efi na wɔwɔ anan mu no akɔ enu hɔ no na watɔ paa o sɛ yɛ 20 cities a sɛ na watɔ me yɛnyɛ yɛn ho sɛ paa but yɛ Congo ointment no who use wɛni na reason ti a wotɔ ointment no na wɔnya ho results sɛ wanan mu na keka wo a within week ni mu a wonti wanan mu na yɛ wo hini ni bi ɛyɛ nsuo na firi wanan mu ba within week ni mu a nsuo no kura mpo wo nhunu bi ɛyɛ nsa a fasra mu na ade bɛte wo nhunu bi ɛyɛ pɔmpa a mema 3 days ɛbɛkɔ ɛyɛ ɔda fasra nnɛ fasra kyena na mu fasra sɛ ɔmo toɔ mu na ɔno fo ase wɔ nantam nyina ka ho na nyi pampa ne nyina firi hɔ ɛna no me nyada me bi ka tɛm sɛ maa no koraa no ɔno kɔ wa sɛ maa ɔka wie na ɔsan se da bi nya wa mɛma koraa ka ho ɔse yɛ kom sɛ ɛyɛ a yɛnhyɛ ne nsu na ɔbɔ ma bɛti aka asɛm bi akyɛm sɛ wo ka asɛm yɛ aka yi ano mu kom wo sɛ mɛma yɛpɛ mo aso ho fe ne mo bɔ paa si ampa waka asɛm ɔsɛ ɛyɛ a ka kyerɛ mo no mo concentrate wɔ mo kom nso nam sɛ ada yɛ na yɛ kom nso bɔn ɔte yɛ na pampa yɛ kom na go sɛ ho ampa no correct sɛ ɛpɔn no ayɛ sɛ yɛ wo sometimes yɛ na ɛmfama it's free it's not Other somehow I can feel it. Little grandma, ya bomb powder, no more. Once a powder, not so good. Now, why? I imagine no me drink to move every day. It's a Congo ointment, no, a you when I'm kind body odor. Fabisasra, na every so and Kowamotum, na the Biasasra. Questions I never say, now, the Congo is motor, may wait him the role of Biachuana. The Congo is raw motor, my transama home or body spray and our body splash beer. Now the other day, a good body no. Now, Cobato, or motor, one at the Congo, Aquasra, one day, and Femi Bian Congo, you will be better card. Mr. Congo ointment, a year too much. A year proper to say the year name set a year, man. A year very powerful power. Now, me see, you knew soon as a first aid, they will fear. You knew soon a first aid, my twisted nine, and now some kitua. I'm saying, I was a man who know her. Na twisted midnight, near me, that women did tell me, none I watch it. Now, Sanka men shall Congo noa, and get dear young men, and we may buy a number and Dr. Grofine doing come over. Men, yeah, and could be dear me. Me, if you will fear, and then I'm a wolf. It's me twisted my nice son. Not I am a ya. Na me mom fair be na o me de chain and tenta me de ma na no ko mo chain and tenta me no na go did 2 days me am to say me na na ko me say gig na me na ne hu me na de me te de fo ho a te de fo e te ne na boy nka na me be nka me na nka hu no say ke bi kra nka ye de ya hye me pop e wo me nan eti wonya bi to fie se first aider e be boa wo ansa na emergency ensi no no we ka boa wo dada. The number is 0249 01 71 01 0249 01 71 01 and 0204 61 61. Open my Akoma to now when you see been wow free number. Now you share baby a wujina. Now you share baby a bear what without one when you're going to maintain it. And I know accountant to be also your accountant to maybe my friend from Bantam. I was since was our question the pharmacy be a woman or many me and mammy be she do. Okay, mammy is a Congo na son because a bit of me patch out be braba. One hour qua no win you say be braba or qua be nebi. Fast and same, fast as a cocoa, fast as a ukulum, or one ama pampaya jaffa, fast as it is a year juma perfectly. Said yes, a kind of paper. And we just said, Yabaka baby. And Profonti and Yenya radio TV sonante. Said by your being be enfra. And I also would if you say you many on.
Mr. Befa Congo ni bi kokotom. Ya fa ye ka. Ye market your product. Ye kasika ye tua wa advert we yem beso. Aso bosome no ye tua be fa bi ne kokoton ye bo advert na ma free ton na wo je mfaso no edi. Your number is 0249 017101 0249 01 71 01 Obane to ho diaper rash. Fabi sasra. Said akra no wodwo so good diaper ni mu a hit ni bo no ane to kompro bi ani. Obana wo ko school no baba yo ano. Raba no me pacho ma ne fra sintetia Congo ointment. Na mo no ho ban every bacteria ne fungal infections. Ebe boa obane pa. Eya na me ka say wo ko obane school no kwa ko hu ba bi a wodwo so a me kan aba fama mo ate ase. Papa say na school da okakra kai say na ate. Ni nyina ne say wo so be ya wo famu dia. Wo de babua wo ba no baba oba no ho ban. Every infection no to baba yo an. Say school no so o ma bio. E ma bi. E bi ne. Omo kwa na omo kon. SS4 no. Eti to bi ne fama ne nkowai. Last time wo kon na refi ya. This time de me kai wo. Ye bi school no. E bi ko ne. Bi be ko tsena. Bi be ko ya wada. Ane na sefo. To bi ye di Easter na wie. Fatum no fanko school. Wankwa fa infections bia a mafi. Congo ointment. E bia ye to nkun kura no. E bu pharmacy shop na no many say. Pharmacy shop bia no brai. Na me kwa to adwem pro Congo. Akese ne nketwa. Akese ne nketwa mbisa ne sema me. Wo de Congo ne tsen. Ase ketwa no. E bi 15. Wo hwe mani musa was mama Congo ni. Na me say ambese me ho price a. Wo de je wa hasen. E to ma ne moroso. Eti Congo yi 20 cedis a. Wo nya nsesa. Kope bito na mwa mako ye ti na mshaba enu nti eyi 20 cities ya ebenya nsesa ko na ekoto Congo ni bi na ebede ho adanse akire ni aha eya Akoma 87.9 FM. Okay, na me mama kwa ba famra Akoma 87.9 FM na fe oni TV Akoma mo sam dwumadie no na wo hwe no wutie na epese akwa ho ma no so na ye ne maame ya ababaawa yi bɔ dua deɛ ɔfrɛ no no na ɔka kyerɛ ne sɛ deɛ mabɔ Philomena ɛba no dua yɛpɛ sɛ yɛhunu sɛ nokorɛ bi wɔ aduabɔ no asɛm no a ɔka no mu anaa nti no yɛbɔ mmɔden ase yɛbɛkɔ ahoma no so biom na I see maame yɛ so ɔnte fie ɔfrɛ ɔno kasa bɛn na ɔno ayigbe ɛna mo ka dɛbi ayigbe de ne mu Igbe makwenya meti so eba me o say na woni na kasa bisa no na obi achire mu achira ana okay no problem a bit abasa yeah o say good afternoon great job God bless you okay bless you more but I mean catch your say dia baby a wo bia no e bia na won so wo de be ma no ofia kra no bia won so de ye duabo nneɛma bi sisi abusua no mu wuo bi kɔ so abusua no mu ne sisi sɛ yɛ duabɔ ne ade na maame ne sɛ ebi a saa wei no start sɛ happen wɔn kɔ baabi a mɔmɔ akasa bi ala atwa yɛafrɛ no nti ɛne ne nkɔmmɔ Hello, Dada. Daniel Benjamin cover fialo. Obo abi obenade. Daniel Benjamin cover. Yobo abi obede nyatepe Daniel yobe. Daniel nyonu ayobe ye bodu ami gba pre de vio han ye le kinebe ne jagba no ade duabola han. Mara kuma ira si ansia na manya santi ti mari ngogo vie so. Aha, mebere. Ole obi abere. Nyatepe evaida kina ova ibe ye bomi gba pre de vio dua ye le kinebe ne jagbagba no adani duabola. Ole nyame se a asi nyama next start manya ma sama wa ko. Mebere ole obi abere. Nyatepe Daniel provider de etina obe ye bomi pre de vio dua. Won't see Ankara. Nyama anya santi sisi pro. What is our some as soon as Melo obi abere.
Daniel strong vai kenyi vai da. Yo bomi dua remember yo chi no be bomi dua ye bomi dua ta menya le ke ya wa de dua bola wa. Oh. That's one yeah, but this is it. Ja agba na fonu ojibo wa senya te pe ja agba na fonu re nya na fonu. Maria ka ogwaba emu nka rezia nko ho wanya ha gbo di rezia akufu garo. Hello ya. Na manya masama Ebe vule de via foge. Ha mechi no be bomi dua ye chi ne be na ne jagbagba ne wa dani dua bola wa. Whenever na jaba na umi na odanya la tuomi. Hello melenya se. Bara na jaba na odanya la anya ugo manyu tana dilame. Sisa. Yes. I don't to Sisa my dear. Mechanya cover mechichi ogbotare ye ta olo obia ro. Sisa laba na ye ma ya tara nwe. Ma nyemenya be nyemenya be number vo ama ewo chinyanare ewo yo chinyana yo chinebe ne gbigbo no adani duabola de. Mele mene no mo. Nanya majibana re. Anya masi pepe kaka se enka ne sisa atara nya nwuta. Ye. Ma fana ba mala siyo. Ma fana ba mala siyo. Okay. Yeah, that's it. It's your saying. Osi asem nu wo mu pepepe wa ka kire se ka be bo akola no. E na o ka kire se asem o ka no enye nti on dani asem no. Not to say what the nano ne kai se ka be bo akola no. Okay. I see. You know, o de ye beko. Ba ye beko na yakwa hwese de esiti se bibi akira na afi o ma ye ho adwuma so bebe yakwa na so beti enya me fa. CBS Super Roofing Industries here can for no the amount. So what down my was with you know every now promo so CBS and I said it's be no be no be so e the amount come on. And no to bomo dia na be hu o mo me se wo enko ba bia o. Wadama me enko ba bia ko CBS no mo mai wadwuma no fe. Emfa ema me sika ho den. Ayese wini munyi utwa no ani ase na appreciate say ye ntino wanya bi asifia bomo dia no wadama no CBS for no may young wage my secretary or more professional engineers or obey Bibia Kama and colleague him my one as a woman who ya wakala quoted sheet, governance analyzing sheet, na long span roofing sheet, name metal trusses no, you will be a wadama, Bomodia said, or Ubako to training in a yabama free estimation, free technical advice, free transportation, more pizza and also pizza boxes, no, it will be packaging boxes. The pharmaceutical companies, no, and after herbal industries, wrap and packaging papers at the restaurant at so one way all type of embossment at the amount of packaging products. No what that my bombardier say only one more better can say you will come say hey industrial area you may say and crying so you better bro for 0246 514855 okay 0246 5148 550502 350 anyone any information see about me for the doc and kasa Dr. Akoma Ejo so amame mpacho ho ye de Nyankopon adaroma ne mo mpaebo yeda so etiase ye da nyame ase ye da ko Great Kingdom Medical Center se ma ku seja maka se meboa apem for emo munya yefunu ntimi enwo no yeah IVF no Ghana ha nipa dodo ema bebre ntimi enyinsen yes ebi nkosua na ebetimi aboa mo otimi enyinsen no abafom ana mema no nsusu no bebre nsuo no susu no ntimi enyinsen ema na no na abrofo no tena ase a no modwene ho se se eja
ɔbaa ne bɛrima atena ho mfinhyia bebree na wɔn ntumi nwo a ɛnwo ɛkwan bɛn na yɛbɛfa so na aborɔfo no yɛɛ sɛ wɔn mu yi wo ɔbaa no kosua na yɛatwe bɛrima no ho susu nsuo na afei yɛaka abom na yɛde ahyɛ baabi ama adeɛ no afɔm ayɛ nipa na yɛde ato yɛm ayɛ dɛn ɛde ama wo ɛno na buroni ɛbɛkyerɛ mu sɛ ɛyɛ medical treatment a ɛboa ɛma nipa ɛyɛ IVF no yɛ medical treatment a ɛboa ma ɔbaa ne bɛrima tumi nyinsɛn na ebi a wotie mi ɛnɛ awia yi awoɔ ho ayɛ wo den ma ware mfinhyia bebree nkumafoɔ ɛne wo nsew mu abɔ obonyini yɛakɔfo ɔbaa bi firi kurase koraa aba sɛ wɔmɛware wo kunu a maame ɛnɛ Great Kingdom Medical Center yɛse yɛbɛboa wo ama woawo afa wo ho afa wo ba deɛ nti na meka ne saa yɛwɔ dɔkta panin bi wɔ Ghana ha a ɛba sɛ wɔboa ama wɔde ba bɛhyɛ wo yam a anaasɛ wɔtumi anyinsɛn a wɔyɛ number 1 yɛfrɛ no Dr. Labi na sesei Dr. Labi ɛde ne ho abɛka Kingdom Great Kingdom Medical Center no abusuakuo no ho enti Dr. Labi sɛ efiada biara no mesrɛ wada wowɔ Ghana ha wowɔ amanɔne ɛna wote me nka a efiada biara no ɛne doctor emmuku appointment anɔpa 10 kɔpem sɛ ɔno ara bɛhwɛ wɔn otumi hwɛ dɔm ɛbɔbɔ nnumere sesia no da so hwɛ nipa ana Dr. Labi no nyankopɔn de saa akyɛdeɛ no akyɛ no daa me ba me ka sɛ ɔno bɛtumi ahwɛ waa ne ba no de ato yam Dr. Benny bɛtumi saa this ɔba Great Kingdom Medical Center ebehu Dr. Labi wɔno ana bɛtumi aboa nti sɛ wopɛ sɛ ɔyɛ IVF a maame papa ɛmfa w'ani nkyerɛ baabiaa Bra Great Kingdom Medical Center yɛahyehyɛ no yɛwɔ akuropɔn akuapem mo a mohwɛ TV no deɛ mahu ɛna ɛda so no akuropɔn ɛyɛ akuapem akuropɔn ɛhɔ ana yɛwɔ wo deɛ wofa kaa na woba wowɔ nkran a wokɔ Madina wobɛnya kaa ba sɛ wowɔ ɛyɛ Kumase wowɔ Takra ayɛfrɛ no sɛ Sunyane Tamale no ɔfa kaa brɛ Kumase kɔsi ɛyɛ Koforidua woduru Koforidua main station a wose wopɛ yɛfrɛ no sɛ akuropɔn car ofra akuropɔn car na si ɛwɔ akuropɔn wobɛka kyerɛ driver ni so wobɛsi ɛwɔ Kingdom Estate usi hɔ a wobɛhu sɛ ayaresabea no wɔ ana afei wɔn mo nso so a wɔn dwon so a wɔn brɛ wɔn prostate aka no ho no mesrɛ ɛno nso so yɛ specialist doctors a wɔn ba hɔ ɛbɛhwɛ nipa ana wɔn mo nso so a wɔn ani aniyadeɛ no ɛne deɛ doctors ne ba ɛbenada ɛne yawada mesrɛ ntu pɛ sɛ ubuku appointment only doctors ibuku appointment a anaasɛ mo a mo pɛ yɛfunu awoba no mesrɛ frɛ yɛn number no na ɛda TV no so no anaasɛ wo so bɛtumi afrɛ yɛn wɔ 0593 72 26 19 0593 72 26 19 anaasɛ wobɛtumi afrɛ ɛwɔ 0559 72 9109 0559 72 9109 mepatwɔ any numbers ne good TV so no sɛ wopɛ yɛfunu awoba na wonya bu pɛ sɛ wobɛhyia ɛyɛ Dr. Labia mesrɛ efiada bia na frɛ ne book appointment nyɛ sɛ woba kɛkɛ frɛ na yɛnkyerɛ wo baabi ɛwɔ ne book appointment ne bɛhyia Dr. Labi na wɔmboa wo na wo so ɛtumi nyinsɛ wo so wotumi wu bi na doctor deɛ wɔyɛ ya ne deɛ no mi ba ntafoɔ mmiɛnsa ntafoɔ mmienu tafɛ wobɛnya ne sesi enti no wode nyinsɛ baako wobɛnya mma mmiɛnsa mmienu wanya koraa no ebi tumi nya ɛnan nyinaa nti wo frɛ yɛn number no ɛna da TV no so no ɛyɛ 0593 72 26 19 frɛ saa number no sesi yɛwie deɛ na yɛkɔ eduro no so eduro Kingdom garlic bitters and capsules yɛaka kyerɛ ɔdada sɛ mfinhyia bebree eduro wei ne Kingdom eduro a yɛfrɛ no Kingdom garlic bitters no ɛne ne eduro a garlic eduro ba Ghana ha first ɛna ehu garlic B garlic F garlic A nyinaa no Kingdom ana ɛba first na Kingdom garlic bitters no ɛwɔ mu sɛ garlic no ɛdɔɔso ɛna ɛwɔ ɔman yi mu yɛdeɛ no deɛ ma ne da mu sononko koraa ne sɛ nnuanunuro bi a yɛwura mofa de ka ho a wɔde ayɛ aduro wei wura wedie no mu a wɔhaw biara ha nipadua no ɛwɔ sɛ firi mu
wɔhaw biara na ɛha wo nipadua no sɛ wonom kingdom garlic bitters na ɛboa etu yadeɛ no ase ana saa aduro wei ana covid baeɛ no daa me baa meka mpanifoɔ tena ase sɛ wonom kingdom garlic bitters na covid no na wonya bi nti ɛboa paa ha amanfoɔ sɛdeɛ ɛsu tɔɔeɛ no na ɛnyɛ asɛm ketewa aduro koro yi nso so ana wokɔ hospital na sɛ cholesterol dɔɔso wɔ nipadua mu a adɔktafoɔ no ka kyerɛ wo sɛ kɔpɛ kingdom garlic bitters ne bi ɛne ne capsules no na ɛno ana ɛbɛboa wo me maame nom me papa nom a motie me sɛ srade adɔre wɔ wo nipadua mu enti no mu asisi mogya ne ntumi ne afiri sane nkɔ mma a ɛyɛ aduro kingdom garlic bitters and capsules ɛno ana mekamfo de ama wo afei nso so no ebi a wotie me woayɛ kɛseɛ mmorosoɔ woayɛ kɛseɛ anadwodidie ne nnuane bi ɛnwo nnuane nti no ama wadɔre wɔ nipadua no adɔre wafu ayɛ kɛseɛ woayɛ kɛseɛ mmorosoɔ pɛ sɛ wo so te wo so bɛte ama ɛmfa ha wo mmerɛ wo a ɛyɛ kingdom garlic bitters and capsules bɛyɛ sɛ month ago me papa bi nafu so paa na mema naduro no bi wɔhyɛ aseɛ so wɔ no no ɛnɛ wohu papa no awɔ sɛ mede ne bɛtena tv so no wobɛdi adanseɛ de kyerɛ ghanafoɔ na obi ahu sɛ wɔnom aduro no sɛsei ne so no nafu no so ate ama no ɛnka ne wɔntumi nkɔ se ne yere kora wɔntumi nda no so ɛnɛ yi sɛ wohu papa no a wɔni bɛgye nti me maame nom me papa nom a mohwɛ me mo a motie me a mafu ayɛ akɛseɛ mesrɛ m ada kingdom garlic bitters and capsules no yɛwɔ ne nsuo ɛne yɛwɔ ne topayɛ nsuo deɛ na wopɛ a na watɔ anom sɛ topayɛ nso na wopɛ a na wayɛ dɛn watɔ na wanom yɛmfa nsuo no nkɔnom topayɛ no hyɛ no nso ɛma me afei obi a wɔtena ase kyɛ a ɔse ananse akye me nan ananse akye me nsa wo nsa no wo nan yɛ titiritii wontumi nyɛ wo nsa no sɛdeɛ mɛyɛ me die wo nan no a wodi tia fam no wotia fam na kyɛ sɛ atwitwem ɔho wo nan no na no so yɛ titiritii wode wo nsa mia wo nan no so a na atɔm mesrɛ wo ada sɛ woyɛ obi a wohwɛ me na wɔ saa hɔ na kingdom garlic bitters ana ɛbɛboa wo wo nan no wodi tia fam a wonte dadoa wɔ kora a wonte wo mpaboa yi firi wo nan ase a wonhu because wo nan no awu mogya ne ntumi nua firi sa ne nkɔ hɔ nkɔyɛ adwuma no yie afei obi wɔ hɔ so a ɔno nso so deɛ ɛfiri ne to ase ɛba ne nan kokom ɛkɔ ne ntini mu na ne nantuo no ntini mu twetwe no ɔnante kakra bi ne wabrɛ ɔnante kakra bi ne wabrɛ kingdom garlic bitters no ne wɔaduru a ɔwɔ sɛ wonom kingdom garlic bitters ɛbɛboa wo abɔ nipadua no ho ban sɛ wowɔ asikyire yadeɛ wowɔ mogyaborosɔ pressure-foɔ a motie me nyinaa no titiriw mmarima no a mowɔ pressure monom pressure aduro no hyɛ aseɛ sɛ wobɛnonom kingdom garlic bitters and capsules no ɛbɛboa wo mmarima no de ahyɛ wɔn adwene mu sɛ wɔnom pressure aduro no ma wɔn mmarima yɛ mmerɛ sɛ wohyɛ aseɛ sɛ wonom kingdom garlic bitters na saa haw no nyina bi twa ɛbɛboa wo ama wo sɛ anya ginseng power no a ɛbɛma wo bɛrima no agyina so yie de ama wo ebi mu frɛ wɔn sɛ ana doctor ana me bɛrima no ana bɛrima to kingdom garlic bitters and kingdom ginseng power capsules na nom mo nso so a mo wɔ asikyire yadeɛ no sɛ wonom kingdom garlic bitters na ɛboa wo yie ɛboa wo paa ɛma wo sugar no ɛyɛ normal ɛma ɛnkɔ soro ɛno nso so a ɛma fam sugar kɔ soro a ɛyɛ ɛba fam a ɛyɛ hu te sɛ pressure no saa na ɛteɛ kingdom garlic bitters ne aduru a yɛdi ho adanse amanfoɔ ka ho asɛm sɛ sɛ wowɔ pressure wowɔ diabetes a wonom a ɛboa wo ɛboost immune system no nkwamoa no a ayɛ mmerɛ no ama yadeɛ abɛtena wo nipadua mu no kingdom garlic bitters no ɛbɛboa wo ayi saa haw no nyinaa wopɛ bi a wode w'ani kyerɛ baabi a ɛtɔn aduro biara no a wo nsa bɛka bi me number no ɛna gu tv no so no number no ɛyɛ 0597 29 88 55 0597 29 88 55 and 0559 72 91 09 0559 72 91 09 and 0593 72 26 19 number no egu tv no so fa mu baako na ɛmoa wo afei kingdom ginseng power mmarima a motie mi a mayɛ mmerɛ ɛwɔ mpam mmarima a mogu me ho anim ase mepatwɛ woyɛ bɛrima na wohwɛ me daa wofrɛ me sɛ o ae na me bɛrima no o ɛnɛ mmarima no secret no wotɔ kingdom garlic bitters na wode ginseng no ayɛ dɛn aka ho
ana ɛmaa no nso so ɛnam yadeɛ ɛha mo super tremendous capsules super tremendous wonsa friend say wase kekaw nsuo bi egu scent ɛwɔ wase no super tremendous capsules na wato kingdom garlic bitters na yɛden aka ho wɔba nsuo bi firi wase ba bɛrima no nsuo bi kɔm no ɛba abɔnten a ɛyɛ aduro baako pɛ super tremendous capsules and kingdom garlic bitters bɛrima nso so a bɛrima wu ntimi nyɛ hwɛ no frɛ me ɛbrɛ a mede ma no ɛsi frɛ me na memboa wo na wo nso so wobɛtɔ kingdom garlic bitters no so ayɛ dɛn ɛde aka ho mepakyɛw wopɛ bi a baabi a ɛtɔn aduro biara no wobɛnya bi na sɛ wopɛ sɛ wo ne yɛ twetwe nkɔmmɔ wopɛ nsɛm mu kyerɛ mu a Dr. Penny, my number na das 0597 29 8855 0597 29 8855 and 0559 72 9109 0559 72 9109 and 0593 72 2619 your numbers no ni gu ho no Dr. Penny de na da form no frɛ me na ye mo nkomo nti mako me da wa hwefo no watifo na mo pɛ yafunu ne de mo mra mɛboa wo mo ye bɛboa wo Dr. Labi wo ho de bibia so atwa eye kingdom Herbal Center and Great Kingdom Medical Center akupon ana ye wo na me nsira papa nti bomodiana eko na wonso ekoje wa ya resa wonso ko na ekonya ebani bi na also oniji wani ewo fie ha ya apno 87.9 FM no fie akoma Nsem bi na wo hwe na yiti na ye ni phenomena na edi enkomo ni kuno daga eyira okonya fofo abọ ni bedua se was na 57 Pastor Julius Akwa I'm a Joseph. When I pray Akwa Evangelist Akwa Yeah. Pastor Julius Marco. Nsem Ma. Maame no o problem bi ana just bi a yare bi ana dwene mu ana bibi we ya na da bi ba ko you abodu ana correct woman pa because ade ne bi o wa na o dwene mu a won ti ase o na sade o mo kasa o mo da esum ni ade aden de na ya ye se e nya o mo dia de bi bo na o start feel say na e ya nya o mo mama e ba ne say ya an obi be kasa jame bibi o be bibi ani ba bia because asem so tie ni ya o me yere dada e ba e na me mama ne sika ana obi se on na apa adwuma mama nti adwuma na wapa mama ne musika ana bibi ama nti sa ayi so sumu ni bi no be kasa I am from Sweden to say Yajuma. Nemum, some amino obey ye dear, by Yajuma. Yes, some amino put a bay ye dear, by Yajuma. Eti said Yana Yajuma dear, and then one, mamma, or I a suspect. No, I a suspect. Mamma, they be a now. The name, Wabaru be for whatever reason, tia omuntem tia obeshe ono. Se o na abeshe ono enye no de ba nti yenko. Na emum se de na ha adwene se bi se bas afre no se o be 50 cities no de mana e bone. And into was my bia. Number 2, the fact that o apa adwuma ma ukunu it is or ye obi adoya obobon bia. Nti mema nso yenso apa adwuma ma ya mo so ya adoya mu bia bia na. And also a second question. Oh, say, say, so Banya, baby, I say, Obana, Abua, Ben, Obana came from shop for him. Sorry now. Because I will not. Oh, but I know the young problem is and pen the one man so I get the year below. Samuya, yes, your mum be a table, not Dania, because I don't know I won't answer. When I walk upon what my mama be money at the end. Oh, yeah, but I won't take Kurano. No question on that on one of you. Oh, yeah. A Danny. Oh, say a Danny. And I am Berman.
ɛna wode wo mma ba anaasɛ fa sɛ wo mma a wawo mu baabi bɛrima no ɛhwɛ wɔn mo a kɔno nso mmɔdua ana nkɔ nyɛ den sɛ me sɛ deɛ wopɛ sɛ obi nyɛ ma no saa o ɛnɛ ɛkame ayɛ sɛ bɛrima adwuma sɛe a wowi ase asa because wo yere kora wawo no dwuma odi bɛdi wɔ no oyira nana oyira wawo na wokra wohwɛ anansa wonyɛ baabi agyina no sɛ wodwuma sɛe na kɔma sɛ wona ɛhwɛ fie a dwuma odi bɛdi wo no asɛ sɛ bi osu useless person deɛ ebi ma awi ase but na sɛ nipa koro yɛ wafi sɛ ɛberɛ bi a na woyɛ nyina yie no ɛyɛ me bɛrima yi na na mekɔma amena obi die sɛ moyɛ ama no ayɛ te sɛ sɛ moboa bɛrima kakra bi deɛ asɛ bɛrima no ɔhɛ mo anum na sɛ ɔdi akɔ a mobɛmene no ato mo yam deɛ a ɛno na mokyerɛ ɛnyɛ sɛ sɛ yɛmfa ho adwene o ɛno na ɛkɔfa nsɛm bebree ɛba awarem this time no because adeɛ a maame ayɛ wodwene wo baabi a wonte aseɛ wodwene wo baabi a wonte aseɛ sɛ ɛnyɛ bɛyie na wo a deɛ tumi na wobɛtumi ade ataa sɛ deɛ amana ayɛ adwuma wɔmɛfa wo sika ɔnoa ne sweat sika role a wo play ane sɛ ebi a wo na wodi nkɔmmɔ kyerɛ obi na nipa na fa de adwuma saa role wei nso deɛ ɛnɛma yɛ play biara fine nso yɛamoro bia wɔ ho mumu bi wɔkora yɛ play saa role no na bɛrima no sa fo gyina mo sa ne na da gu so wagye mo sɛ firi nsɛm yɛamoro mu nua mumu bi wɔ yɛ kɔnate mu nua mokɔ nya baabi gyina na mogya yɛ yɛamoro mu nua na mumu deɛ mumu wɔ kɔnate yɛ deɛ a na duabɔ sana deɛ a ɛna na mo kyerɛ yɛ kwan ɛdeɛ ba asɛm no ɛdeɛ ba asɛm no kuro bɛm na wofiri wɔmommerɛ yɛ sɛn a wo nko a wotim bɔ dua fo saa kuro bɛm mu na wofiri na de biara na meka wo ma yɛso nyame ne yɛso nyame yi a saa dua wɔ wahyɛ wo dɛm nso de wo na ahyɛ wo na nkuruma mu adane nyɛ woma no nyɛ adwuma kora kɛkɛ wodane agu no so ɔtene no na fi sate sɛ ɛhyɛ wo sɛ saa nyɛ obia na yɛbɔ nkwaseɛ deɛ wei ɛma no nya no na yɛ problem sɛ yɛnso nyame no yie na nka nyame bɛka kyerɛ abraham ne ɔbɛdɔme wo no mɛma adome no na ne ɔbɛhyira wo so ma nti ka ma mehyɛ wo na wɔdome wo no na wurade nyankopɔn a na nyame apɛke ne up ɔsɛ saa vida mɛkyerɛ wo sɛ wode nsa abɔ bankye mu na wei deɛ yɛnso nyame no yie adwaman kakra korɔno kakra nkɔnkɔnsa kakra duabɔ kakra ne yɛde te asɔ dɛ Methodist, Presby, Pentecost, Assemblies of God, CAC, SDA ɛnɛ yɛwɔ sɔ bi a wonya bɔ mu di a yamako adwamamɔfoɔ wonya bɔ asɔre wei di a wei akɔnkɔnsafoɔ wonya kyɛ sɛ nna asɔre no na nka wei mɛtumi ayɛ dɛ ɔmo yɛ akyerɛ ka wei mɛtumi ayɛ dɛ ɔmo yɛ akyerɛ sɛ obi ayɛ adwuma brɛ nya sika ne ba wama no fitɛ sisi sɛ me na mapɛ adwuma wɔn ti sɛ wɔma obi adi bi a wobɔ dɛm ana ebi ni mmaa yɛn ɔmo aba na bɛrima no ɔmo ɛnyɛ sɛ ebi a ɛhwɛ ne yɛ baasa kakra ne afrɛ woba brɛ wu yɛ seba ebi ni o ne na bi bisa sɛ so ɔba bra yɛ na nkora no ɔbɛ bra yɛ na nkora ɔbɛ brɛ ma me de ɛnɛ 21st century fo ma na amaba no deɛ mo no mu yɛ gari o mu yɛ gari yɛ sɛ de mu mu sɛ ko mo ho ma no dɔ yɛ tete na na yɛ tete o because adikyi bia fofo bɛba adikyi na kɛsɛ nkura sisem we get anything kɛsɛ nkura sisem we sɛ na mama wadwuma yɛ kɛsɛ nyɛ wo obi adwuma ma no mama wadwuma yɛ kɛkɛ eti wo se sɛ anya me ahụ ayo mo mo nke nte ba dan de o ye ne nya kura wo mo ba na wo ma bicho onwo ye woni ba ma na so ni ntia mame onu nwe mame we na e dia ho fana mo ba yi o hwe a wo soma kura bi o baka so wo ba ifo akwa ma se sa se mo tani ahụ akwa bi o so ka se de ma mo do bu nya kum ko fo obi anko asema meka no but teni na area of say via bi say no akọ na enyo eku mo a wo so obi ba won tem ho ana so ma no obi no wo ba fu the power wo ku because say uti bon kwase adua sa no and first say betuma so you ya ka say the small ko ko ma bo via wo fu say wo san kwase adua so betuma bo na sre ma me vida say dua no wo na wo ye na eba so na ko mo da e ma ja ko
sɛ wo na wɔsase ɛkɔ dagya ɛkɔ ayi sɛ wogyina mu atwim so that ɔmo amfa wo di anante anyɛ sɛ wonya di mpa ɔmo bɛbɔ odi paa ɛti mesrɛ sɛ wofi sɛ ɛwo na wahyɛ sɛ kɔ da anim a ɛnkɔ biem mesrɛ wo ɔmo da na ɔmo na hɔ nkɔ ɔmo da anim biem na ɔmo fa ɔmo ni Won't pay them, won't penny back. No penny, dear, penny back. No, we say, I be dear or so, one of them or banana failure. I got an affliction the other than one thing. Uncle Fat guy, the parliament, right? Yeah, now, I can't evangelist, so that will be a trust. So, nothing about Peggy. Marco, nyame adom so moye de bia me ba me bo oboso ne de edemfo a different one kra na say gynec ya na eye wo ho adwuma an eye wo ho adwuma na ekua se de love me love my pet oh yes ma aye mo ani bi ono mo keka ene de no kra de o mpa na wo mpe wo peso no opani nyina unti bi nyi bi nya bi ne no apo ba bi atena se din hyeso bi ani honom Marco awia die eye adanse nko a me se anwanwa adwuma gynec syrup Marco eye wo krom ha no wo me se agye ye nsem mpo adanse ne ba na eba ye de ni enim se ye ma mense se duro na ayona pharmacy nim se duro mo de ba ye ebetu fibroid ase oba na wo de no ayemre oba wakoye family plan na wonya ho nsunsanso no ana se de amane bi de abre no eye gynec syrup adaroma ebo na tusa o hawo na se nyina ena wo bi di ba se wanom ama sebi na nima na emuamu wrinkles no enyini efise owo 35 years enso na sebi na nima ite do bi na owo 40 something years nyame ya aduma akoto gynec syrup no bi no me Marco wo se aye na nima adwuma nkasa na we de ebe de eche kuro yi ma me bi se wo senku ama so when your pigmentation the na twi kasam ye kan se nenso obe na wie mo fa nche mbasa na me ka obi beti ase broni kan pigmentation se kwe ade hu ye papa ai atete ho prema for max yes enti wo siga me ya adoma wo kopa bi no mo ye no Marco ene tu ase de ama na wonam se doctor ayona pharmacy nyame on shiraw if you so the draba on say the bia me kase say we dey nya fa Marco ti say the work case ni enye fe a decorated monkey is still a monkey enti wo ho fe na sa wo ye touch up kakra bi a na yi ahofe ni de asi honom eno na maame ni se okonya gynec syrup ni bi nom ye no aye nani madwuma ye papa ni bi enti akua wo sere na nso be wunim na fusi bi na kwhwe maame adi anim na kwka bia wo twatwade yo ene wo hwe nani ma no aka tense maame kope gynec syrup ni bi yeden enom na mo ne ntuase emfama o Marco gynec syrup no awie yi eye adanse nko na mabetena ha me babedi efise wo mo matwa anom no omo ne ma ye feedback no eno nti na de biara mbetena ha ya na me de number no etudwa sebe ya wokotonom de obehu wo mu bia anaso wakwakoto na wopenkyire mu bi eburu me de yiso a na wa Fred Dr. Panyi na woni na edi nkomo ene no enche wo hawo ka wasem fa kire no doctor ye ready so obeti o na waboa wo makoma yemfa number no entudwa 0597 21 60 47 0597 21 60
47 and I said 0597 0597 21 21 60 60 37 37 0597 0597 21 21 60 60 37 37 Odofo ọbaa bi akọtọ a wanya ne deɛ kyɛfa no wanya ne results awie ɔse na wonim sɛ n'anim na emuamua no na ɔpɛ sɛ nka ɛten sɛ ɛbɛyɛ at least ɔde nku ka a na ayɛ fɛfɛɛfɛ nanso ɔkɔtɔ nom yɛ no ayɛ adwuma no aboro so ama aso na nso ɔbaa na ɛwɔ n'ani ase no ɛnɛ hrabasa afiri hɔnom ama ne wedeɛ no ayɛ fɛfɛɛfɛfɛfɛfɛ saa na awie mi ka kyerɛw sɛ woyɛ ɔbaa bi na sɛ nsabuo teetee wo paa sɛ wobu wo nsa na sɛ wayɛ ase wew wobu wo nsa na sɛ w'ani so taa biriw wobu wo nsa a wodeɛ no ɛbɛ bum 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 anaasɛ wodeɛ no wobu wo nsa na ɛyiyi akɛse akɛse a wobu wo nsa na ani yɛ tum a obi deɛ obu ne nsa ani yɛ sɛ black ɛno so kora ɛntumi mbɛ bebree ɛso ko ɛwɔ paadi nim a ɛno ano no agye sɛ bosomi biem ansa na ɔbɛsɛ hunu mogya ani a wɔhunu mogya ani saafoɔ no nyinaa ɛna awie meka kyɛw sɛ ɛduro no ɛdamufoɔ ɛyɛ baako pɛ ɛno ane gynecare syrup ɛno nko ane aduro a amanne anaasɛ ɔhaw biara sɛ wokɔ mfikyiri a wonwo no ɛbɛboa no atu aseɛ ɛde ama wo mmesi yɛ mmɔfra no a ɔmokɔ secondary school no ayɛ a moma yɛntɔ bi ɛmfa nsi ɔmotwɔ box mu because ɔmofa saa nneɛma no nyinaa ɛwɔ school mu deɛ yɛfrɛ no sɛbi ani daneɛ no school ni akɔda bi wɔ hɔ no ma ne deɛ ɛba ma akɔntumi kɔ class ɛbɛwe ne saa gye sɛ wɔbu ne nsa awie ɛhɔ so so yɛ mmara ne yɛde yɛ adwuma wɔnnya berɛ mpo ɛna wabɛfie bɛka kyɛ no maame sɛ mebu me nsa a na mayɛ aseɛ meyɛ anaa yɛama no ɛziat a wɔntumi mpie no wakɔtɔ aduro ɛba ne sɛ sɛbi mɛnse sɛ ɛwɔ sɛ nka ɛba brɛw no na ɔno deɛ ɛgya ne yadeɛ mese awie yi aduro no ɛno ne gynecare syrup ɔhaw biaa anaasɛ amanneɛ bi a wokɔ mfikyire wobu wo nsa na wayɛ ase yɛ wo ya anaasɛ wodeɛ no w'ani so berewa me sɛ kɔ na kɔpɛ gynecare syrup no mekɛn obi bɛka sɛ bia ɛyɛ agorɔ na medie but wobɛyi w'ani saa me sɛ wode sika mpempem ɛbɛsa yareɛ ɛno ne sɛ fibroid yareɛ no ɛne wobababa bɛtena ɛfiri sɛ mogya fii no a ɛntumi amfɔɔ me sɛ pregnancy no ɛntumi anyɛ sɛ nyinsɛn no sɛ ambɛsena nkɔ a ɛboaboa no yɛfunu sɛ bi wonnim deɛ wɔɛsi teɛ wobɛhu na akɔda ha na akɔhyɛ ha ɛno na wobɛhu ɔbaa bi fibroid ɛnte sɛ deɛ wɔnyem nanso bosome nkuna akyi no yɛnhu no hwee obi so deɛ aso ayɛ te sɛ deɛ obi abɔ ne dua yɛkɔ hwehwɛ mu yɛsɛ ɛnyɛ duabɔ na mmom fibroid na ama nafu ayɛ kɛseɛ saa mesi awie ne me nto nkyea ɔbaa bi si 35 years ɛne ne 30 years ɛne ne tenaeɛ no ɛnna wɔnyɛ binom yɛ no ana ne fibroid ama wade ne ho wodeɛ ne deɛ mesi ɛyɛ ketewaa bi ɛde ma gynecare syrup ɛmfa ho ne mfie dodoɔ a fibroid no ɛne watena ɛna ɛmfa ho ne ne kɛse a ayɛ mesi awie waduro no ɛyɛ baako pɛ ɛno ane gynecare syrup sɛ wontumi ɛmmɔ din no a wodeɛ yɛapagya anaasɛ yɛde ato screens nso wohwɛ tv a twa ɛyɛ facebook so ɔde twa wokɔ a twa ne maakɔ so nyinaa fra ae wode ɔso wohwɛ maakɔ so show na wohu sɛ yɛbɔ aduro bi ho dawuro a ɛtumi sɛbi ɛtumi nane fibroid menses ho haw bi ɛtumi tu aseɛ ɛsɛ tumi asiesie awodeɛ ama wɔn a aba wɔn ho ayɛ den ama mo deɛ wɔnyem a na aso asɛe no obi 2 months 3 months wɔnyem yɛ na abɛsene kɔ aduro bɛtumi aboa asiesie awodeɛ no ama awodeɛ no ayɛ fine na ɛtumi ma ɛba atɔ mu no aduro ne de gynecare syrup wokɔ afa kyerɛ ɔmo sɛ ɔma mu ha pharmacy shop bi a ɔbɛwura biara no gynecare syrup ɛnyɛ na wɔ hɔnom kɔne kɔpɛ binom na ɛbɛboa na di w'asɛm ama wo ama sɛbi animguase a wonsin ne wo nkumafoɔ ɛde ma wo afi a wotim ɛfiri sɛ bɛrima no yɛ wo ho adeɛ bae no woantimi abɛhyɛ wo ho animonyam ɛwɔ sɛ wohyɛ wo kunu animonyam ɛnyɛ animonyam hyɛn sɛ wobɛnoa aduane anaa wobɛsi nneɛma na mmom wobɛma sɛbi wohu sɛ ɔyɛ bɛrima na wɔsam n'anim mfifire de ma wo a wososo wawo agu fie hɔnom na sɛ saa nyɛma no nyina wɔntumi nya maame nkɔbɛsie ne deɛ ɛyɛ dɛne a ɛbɛba so yɛmpɛ sɛ ɛbɛba so nti aso asugyafoɔ no ɔmo dɔɔso yie papapapapapa enti awie me sɛ ɛduro bɛtumi aboa wo na ɛsiesie awodeɛ no ama aba wɔn ho ayɛ mmerɛ de ama wo ama watumi afa afuro ahenasa ne ntaafoɔ no aso wobɛnya bi wɔ fie no ɛdɔ ne de gynecare syrup na yɛnom a ɛsiesie
awodie no na esiesie wede na etu ne nso oben ase na ema ni da ne edwa na me se ka chew se white te wo so pa wo ye obi a o de puan ene what snatcha me se awie yi edro ne din de gynecol syrup wo ma white no matena white adokoro wo mo no o mo nkope gynecol syrup ni minum na bebo na etu ase me se white eyanim guase pa ebe masabi ensufita bi da ne da nyina na efiri wanam na ede na eba ne sa ahemfie honom na naba obekọ sofo ba obekọ obiara won pefin bia ba ohunu sa ma ko obedwane ejawo ade se gynecol syrup nkwa na betime tu ase ama wo ana adwo ametiem na metuma ka no kwana che se white ya de bi eyanim guase de wutiri anya yempo na wo a sa ensufita ni bi so akwada nani so a etimi ese ya akwada nani enti awie me se wedro eye ba kope eno ani gynecol syrup ebetimi abo na etu white na sama so wo yo obi susu na se atenka no de ewu wo de na ada efie ha me che wo bibi me mpese mebo ni de so obeka se megu nani mu ase na ma ko ni de na dwane agya no kra wa wo baba ko me de ma no no da bia wo bo maba so o sa adwo awrade wo mama timi ba bi nka enti wo yo obi na se aso watenka na dwane agya wa konne kope gynecol syrup ni binom na bebo na di wakagina mu monopause phone nyina so me say eye gynecol syrup na piling capsules etu kwase na impesa capsules so eye dompe mu adwuma me say fa number ni biem eye 0597 21 60 47 0597 21 60 47 and as a 0597 21 60 37 0597 21 60 37 Marco me kwa woni nyame enye adwuma na epia de maka kire wonim na kohwe obi ani ase ya be bro Marco na dase na yebehia Marco na me do asem so ame na me kase obadi se wo ko na be ma ba wo ne fun wa emema no kra no eya na mo nse da ha de se Baby, you. mo ma no kra na ya ma kai no mo de mo ma no eya de ebesi enti se ye sa ya na ha ju bi asa enti ka bi enti pa me se wone be ma wo ba no niema bi kra nko ya wo ba no kra gina pi sipi na yese niema bi wo kra wo tutututu ni yie kakra ama be ma no wo se be me kra gi akura de bra wo anhwe ni yie sanka wo hwe ni yie a wo se boko police station o mo na gi akola ne de ma ne maame wo di se de wo si se de wo si di akura ne tena ye no ba atan wo si ne tena ye no ne na ntena yie akanya sanka o nti ase da se ye age ne ba efiri wo ba ma akwaje ne ba se wo ne be betena na wo ba ye gi akura ne de ma wo wasa ekọ police station ya za akura na yesika ho ya giba no oba afọ wa de ye yekọ na kire sa setina woni ne tena ye enye mesra minua maamu sa de we ya aka mo ho a we hu nti no wo seni akura ne sika a eye sika senko a enti wo ankasa wo tumi gina aya mama mo ye mo hyehyɛ mo kakra eni pe ewu mama na nya mo ya kakra mama mo nsoro nte kakra wo ba ma na wu danka wo behunu se ebewu eya anka wo nka duabon ka ba ta wo fe duabon tototo wa no kura da oba wo ye oba se wo bebubo dua basa se di enti na wo kura sika ise da efiri tompo a ena obi hunu kura afa ana eyira mpo a we ye kopai we ye kohwehwe sika ye hwehwe ebi ni 50 cedis ana ne buafu mamiya to the sense ebia ne ba ne ho na okoje ye ni nti no ase o pese o ye bibi abode ne nsa abone yam anya no na mi kan oh me gidi se ebufuo bi kakra ewo ni mu emma maami enti na o pese o hye ne maase na ka anya na ka bia wo ye ni nyansa ne se
Ni nyansa ne se vida. Ni nyansa ne se menya saa de no. Be ma no wo da so ne neti o. Woman ye nyo ne neti bi. Wo na wo da so ne neti. Hwe one pa se be ma wo ye adwuma. Na 20 cedis a week ne back bar 12 years 20 cedis a week. Ah, Bama na nkasa me bama no me hu ne yi o. Me hu ne ye. Dabra ya taba ne kakra. Ah, what's wrong on the year no? About 12 years. And now Kolaba. Ah, wait here 17. Ah. Now now Obani Bodia no ho. Obani Bodia wona wo frɛ o yire da da yi ka cha ne sɛ Obana bo mu dua wakɔ fashion up ne ko se bo mu dua. Eti ba ma wo ho no wo ho sɛyin. Ah, one can will be an crown and say, you know, 12 years here, woman 20 CDC, or come on, no, no, so the 20 CDC for Kawa, the patron, I don't know, their friend. What's our Wobano? What's our Wobana, mamma, no, I told a be a Mundina Kakramamu. Munina Kakramamu, Namutu near maybe ye, Namusumana Mama Quine be man, maybe a for my sister. They say, obeying and then to be mountain. Oba wo be ma no yes oba ba akopɛ no oba ba akopɛ no no ntumi ma wo nkyɛn aka be ma ne oba ba 12 years ntumi ma wo nkyɛn wo so ntumi mfrɛ ne ma wo wo nkyɛn ɛdeɛ nko a ɛdeɛ ya ha wo da hɔ da akyi bi a obɛya na abeto nsa frɛ no me oba ba bi wɔ he nti me mo frɛ no ma me paatɔ yesi wɔ ha no ebia na yɛkeka ho nsɛm kyerɛ wo yo yɛ de adwuma wɔ ya akyɛ yanim ne yɛtoto wɔ mo wɔ kwa mu wo nyini ba na ɛbɛba ba bɛto wo wo kora wo de hwɛ wo age baabi a waduro ne gya papa mo wani na hɔ na ma wani nkɔ oba ba ne ho ne gya de wo kyerɛkyerɛ no sɛ wo tɔre na wo di saa sika fia no ɛde bra no ma mi nso so wo kɔfa no no wo nim sɛ wɔn kɔra miɛnsa a ne kuna wuo ɔba kuna ni ɔma miɛnsa wo so de baako abɛka no ho ama na yɛ nan wo wie ya wayi wani sɛ fiew ya sɛ bɛbɔ ne dua asa aka ho ha ya sɛ bɛbɔ ne dua sɛ aka ho akɔfa ansɛm akɛseɛ de ade abrɛ no sɛ nyɛ nyame adom program we ne wɔ hɔ ɛna nyame adom yɛnya nana yɛ bi ɛna ɔse yɛ mmra ɛnɛ wo kɔda ne dua ɛda fam wo kɔda ne dua sɛ ɛnkuta wo a bɛɛ 4,000 3,000 5,000 this ɛkuta wo adɛn na moyɛ saa adeɛ wei ha mesɛ me nua maa mo mompa mo kyɛ mo ho mfiri ho bɛmpɛw obiara ne deɛ ɔpɛ wiase obiara ne deɛ ɔpɛ wiase saa wakɔpɛ deɛ wɔnni ba wakɔpɛ obi ɔkɔbra papa bi na menim no bɔrega ɔno no sɛbio ɔse tɔla bɛrima tentene gram ɔse wɔno deɛ ɔpɛ bafan ɔpɛ ɔba a wɔte hwi mu ampa so ne yere a wɔwaree no no wɔte hwi mu ɔmpɛ kasa wɔno apia n'adeɛ owia no ɔde n'adeɛ kɔ wapagya n'adeɛ deɛ ɔno yɛ de ani gye ho no na wafa nti mpakyɛ wokɔ na bɛrima no wawo a bra mini akoma a yɛde tete ɔbaa foforɔ ba nti mesrɛ me ntimi ne wo ntena na asomdua ba fie na ma mo nkɔtare ho ɛnkɔgye nsuom na mo wia ma ba abɛtete nkɔlaa no mesrɛ wo ɛnyɛ saa ɛbɛha yɛ adwene bebree maakɔ asɛm wei ade a yɛbɛduru yɛ ɛsɛ sɛ yɛtena ase na yɛka ho asɛm na yɛde afotuo kakra ɛyɛ dɛ yɛma wɔ mu yɛda ase deɛ nana kan yɛ na sister bi a mekɔɔ no hɔ anɔpɛ yi wɔsɛ wɔserɛ wɔ a yɛ ama no yɛsusu wobɔ wɔ mu ɔwɔ ahensan estate ɔtontɔn sliding doors ho no deɛ meyɛ sɛ ɔfiri me kurom so ɔmma ɔnkɔ ne kurom da nti sister mpatwɔ maka kyɛ na nakua woma bie tv ofita mu ahensan estate ɔmoyɛ sliding doors ɛwɔ hɔ na wɔmɔhwɛ mama deɛ nana kan yɛ na mɛka bi ɛnɛ obi nhwɛ obi ba deɛ obi nhwɛ obi ba nanso sɛ wokɔ awareɛ mu yɛ na ɛne yɛasɛ sɛ mmarima no nso yɛba na sɛ mmaa no wɔ mmaa ɛbɛma no ntimi ntiti mmaa no mma basabasa saa wo ɛnɔso mama ɛnɔso sɛ bɛrima paa sɛ ma bɛfa na nakua wɔ mma na metiti ne mma house ɛda nsi sɛ bɛrima ɔde ne tiri abɔ dua so wo but yɛn deɛ yɛwɔ mma me na mɛsa yɛ biribi sama aka bɛrima no a
asɛ Ɛna kyerɛ ɔbɛyi n'ani ɔbɛtwe ne afiri ho ne ma. kakra Saa. Because ɛdi amagye bɛka kyerɛ me sɛ mehwɛ sɛ yɛ obi di. Nipa kɔ nkwadaa no bɛkɔ mpapa. Bɛda nɔɔso. dabi Na sɛ ba sɛ maame no koraa no fine wɔdwane firi ne nkyɛn na ɔbaa baabi ɛna ɔbɛhyia nane na ware. Sɛ ɔmo aware o so ayɛ ɔmo ade so ɔnyɛ ɔmo ade. Edu nkoa ne ɔbaa a wɔpɛ adwuma ma bɛrima. Ɛne ɔso ɔwɔ adwuma nkora na sɛ bi obi kyerɛ no 20 ne 30 a ɛna saa nkorɔfo nso bɔ ɔmo dua kunkum ɔmo ɛ. Obi bɛ bɛtwa mu bi a ɔbɛyɛ no mɔbɔ ɔbɛma no gye 10 gye 20 saa nkorɔfo nso kukum ɔmo nyinaa. Sɛ yɛn mpa so abɔ dua de a which of course wa wo kuru ne frɛ ne yere dada ɛka yɛn sɛ me yere na bɔ ɔba ne dua wu. Yɛbɛsrɛ na mama wɛri nyinaa kyerɛ how soft the man is. Saa picture yi na kyerɛ sɛ efi ɔwɔ no papa ne nne ne ho. Na no na yɛ mmarima no yɛbu mmaa bi kwasia wɔ baabi a ne nyame akɔhyɛ baabi a yɛbɛkrepo yɛn. Saa na teɛ nipa no ɔbɛba no wɔn deɛ wɔbɛkyerɛ wo sɛ baako na abu no kwasia mi don't mu kwasia. Enti akyerɛ baabi a bɛrima no akɔgyina sisi a sɛ ɔnne ne ho bɛrima ne nne ne ho nyɛ no control fie. Do wapɛ adwuma ama na yɛ but anyɛ no control fie. Kɔsɛ bɛrima no de ne ho paa na mayi sika ɛde ama me yere dada aba. Mia na yɛ makɔyɛ m'adwuma na yɛtua me ka. Ɛnyɛ wo bɔtɔm sika na atua me ka o. Adwuma no apɛ maa me no obi na atua me ka na mede me sika no bi ayɛ abɔ. Ɛna wɔ sɛ ɔfa ho bɔdua. Yɛbɛsrɛ mmaa no ɛtete saa no woyi ɔfoɔ nsa ahwɛ wo nsa o. Woyi ɔfoɔ nsa ahwɛ wo nsa. Ebetumi aba sɛ bi a ne papa yi nwo bi a na wanso wɔ wo ma. Na kama yɛ adwuma obi di bi bɛyɛ wo ba. Ɔba ɔbɛkɔ awareɛ ɔno ne ba ɔyɛ ne ɛsɛ nyame otua ka wɔ yɛgya otua ka firi ɛna ne yɛgya so ɛkɔ the third and fourth generation. Ti sɛ deɛ wodi yɛ obi bɛyɛ sɛ wɔn nsa nka ɔba ne nsa bɛka ɔba ba nsa bɛka ti sɛ wokum obi ba sɛ ɛnokora na wokum ne bi a nti yɛ sister by the ɛbɛsrɛ wo ade na wayɛ no nu ho na san call dua no off. Na nyɛ saa yɛn yɛwɔ nkurɔfoɔ a wɔn kɔ yɛdane yɛn ani hwɛ hɔ a Yesu na aka ɔsi yɛn fɛ Caesar deɛ ma Caesar wɔnyɛ mpaebɔ na yɛde dane ka mpaebɔ a kamini bi na Julius yɛso ma yɛ maame bɛ deliver sa wɔdi eduabɔ yɛn fa mpa yɛn nane sɔfo bi a ɔbɛka sɔ ɔde mpa yɛ bɛ dane duabɔ bi ɔbɔ yɛde kɔba nananom na yɛde kɔ nananom hɔ na kɔnfɔ yɛ bi so yɛ nimdi otimi nti yɛn no yɛsrɛw yɛafrɛ wɔ a yɛnya yɛne kasa na dan wano na obi bɛwu a wode ase bɛhye na medas. After Yabaka Manesco 0322498035 0322498035 and 0243114497 say Ufra na wabomodia se ubejum with TV sets no ede amame Ufra Jono emame 0243114497 within the baby akasa free. Mekwa mini aba papa di. Kwa mo fa kwa ta papa. Mini aba ma somo asante mampon ko fi ase no dan coach. Mini aba ma me ma no abegwa ko nyina mo ni adwuma. Ye nche ya hwe ko ni ati fo nya ye ma me ne papa no so wa ma no ne so ye so tia kese mo mo pa te da bi o mo hwe wo. Mini aba de bi na me ka se. Sebi uye be ma na watu pa na wa wo baba ta ti so a. Unche se obi na da yiru tintan se kwa ko hwe oba o. Ana se ye wo yiri dada o ni badada o honom. Na de ene me bu furu praja akola na nyiri na. Na me bia ba fia ba ba se na awale no. Afri na papa ti kana hine ma so chacha o. Etutu ni kete bi eguso. Wati me be wa ni me kwa kwagina ani trade. Etu on sha akola yi wo kwa kwagina trade. Enti esire papa ni wo di ni yiri na ti no to ne ba tra ni dina me ka say. Ya wo yiri dada o ni badada o tu ya be ma what to power ba e just so show ba na show ba man di ya da chon be tire me da timi nya papa padi Ame ensure fa kwa ta papa within the baby akasa. Ma ko jale de mi saka o mele aji papa. Ko ta kitema. Ye femi Olivia. Ya ma me no ko board ya ne he o ye beifo nye beifo anko nye ta. Nti onche no ko da ni bia na nye obia e na bia timi no. Enye obia e na bia timi. Mi chamu nya de bia mi fa mi tanka. Ene de me ni aji pa. Nyame ensure pa yes so
Yenya just say what friend. Happy birthday, come and see you at the Master Eyes. About for say essentially. Okay, happy birthday, pa enko Emma. When you may install now on your kese. Ufi asokore mampong. Asokore mampong dofsu. Okay, one more and every okay, see you the Master Eyes. About for say essentially. Birthday, happy birthday, Yamisha. On your kese. Within the baby, I can say, within the baby, I can say, hello, within the baby, I can say, okay, yes, yeah. Because nipa a wawu akorama obi na nipa na ma ni ba sika e wo so wa wari to continue oba no atna na wari no so asu apota akorama no afia no en fa ye fra en fa ye enya adi e fa ye fra enti ma no so o ti nka ye ya o dani bia no yo na o so abo ni ba no o dani bia no enye stadia onu ankasa nya ko bi bia nika enya ajibo ni bia na nipa eye on dani stadia no Within the baby, I can say, Hello. yeah, within the baby, I can say, But there's someone below me, it's your papa. But Mammy, or did you move back? Okay, you become Mammy, and only because whatever being a son, whatever being on Mammy, son, and son, to be a vulnerable because Omukunto and son of Saudi and Vayana, and now, of course, Libya, turning to no bone, the only son because if you want better in here, for saying the son is there. Or then kasa na mi maame ne kan because then tọkọ na mo kun sẹ ọmọ kika sẹ ma ọmọ ho ana ọmọ na mpẹ sẹ ni mbisa na ma. That's papa. Within the baby, I can say, hello, within the baby, I can say, Hello, Marco. yeah, Good afternoon. yeah, good afternoon. Mami, Marco me pacho, mami mumboni mami wa misiamwa. Mami no obo biano, munko yire no, no ndani biano, na mami no nani hanko. Okay, yeah, that's it, pa. Within the baby, I can say, hello, within the baby, I can say, free. I don't kasa free but we are pretty No, need it. the person bi chair baji mienu first thing say the person bi futu na man say if you love me love my dog no any hope you and a secondly so their body dey enye ejuma because or the akoma fitaa na ema akola this one no their body dey enye ejuma na enye ejuma ọsẹ ẹnu ọrọ no. I mean, oh, sure. Within the baby, I can say, Hello. right there, my team in the lower mama. Within the baby, I can say, free. Hello, within the baby, I can say, free. Hello, within the baby, I can say, free. pacho me kasa free. Hello. Me pacho me tie who what TV no kasa. Pacho me kasa free biasa. Yes, I'm a prince. Mama no wanya de okra. Mama no wanya de. Amen no vida wanya de. Within the baby, I can say, free. Hello. Within the baby, I can say, free. Hello, within the baby, I can say, free. Marco, good afternoon. Good afternoon. Bacha boko de. Mr. Bro. Ye de radiasi. Marco, we nu kan samuka so, monda imbia one mano. Mon kan ti e bi wa, mona mon ko da ibia. Mama me no do bo bia no, ade wadi ni ana. Uni omi to wo no nipa no wo ba ade ti na wo pese ye kan say. Be ma no ba hwe ne mba no. Na wo no ba na wo ba, se ka be ma no ko hwe akola no. Ade ti na me bi mu studio nya do, wo ni anka say. Wo ni be ma ti na be ma no wo ba. Ade na che say be ma no hwe akola, me da mo say. So yeah, that's the brain.
Mame Fadi Chacho. We didn't baby akasafi. Maa kompata betumi ayɛ adwuma. Betumi ayɛ adwuma paa. Okay, yeah, mame say a bit to me. Aye, edwuma pa. We didn't baby I akasafi. think I could. Hello? We didn't baby akasafi. But there's no one, I'm a catastrophe to the quiet. No why it's here. No, the other boy, maybe, in fact, my man, I said, I'm going to be number than a fire. My man, when it's not here, or it's not to live. If you know that I'm one and Yeah, but say a bit to me, Nipa Meda say. I'll say na yedimu yinamo ebesie akwemo nsem dwumadi so mede at the Marcos. Asem ni ya for pa with person. Aye wono ya pa na ye bepe bre na ye de aka we no asem se be ya. O so ebetumi agye wagentre at the afa home story for amebusia pemi Samuel Champon. Stories pepe little Mohammed team no at the sports atwa yen so. Ya damasi am money training. Akoma FM 87.9 Kumasi. Sports no botu a. Jai. Alo botu e. Akoma Sports. Play to states. Last time classic. When you know pay chili. Now they FL no class. I mo foreign sports. Na local one they die. Kotoko ask for. If you back. Obe fire. Everybody able to me. No care boy. Everybody able to me. Enti open sports etia. See a blast me e Akoma. Any sports schools ni na me pipe. Me pipe. About the minimum for the Madabushi. Minimum for the Madabushi. Minimum for the Madabushi. Oh, yeah. Minimum for the Madabushi. Akoma FM. What? Akoma FM 87.9 Kumasi. I sent you up here. Akoma FM full party. Kayo, you know you are. A free. And Fianumye and Akoma FM. I'm a Kumasama Santamai and the Kanamai at the for free. I had the biggest full party. Our Ghana. A Fiji at Poso Saturday, 22nd August 2026. And a Padru Paco shop. That's what it is here. Jumadian Poso, our Asopa Municipal Assembly. I am opposite Makion Pentecost. New Asafu MHHS. School park and so on. Akoma for full parties. Opposite boy. Be another man punchy. Portia, Atosukia, Akoma FM 87.9 I was 0246 766060. And the 5th edition of Akoma for full party. Kaisa date, you know, a Saturday, 22nd August 2026. Akoma for full party. I am proudly sponsored by Promo Tomato Mix. So your local food, so your continental food, a stew, a soup, your piano, we are Promo Tomato Mix. A powerful Caribbean AFR deodorant roller for fresh and comfortable long-lasting dryness. Open the tour. 0544 726882. Or here is seasoning powder. Your flavors at the chicken, beef, goat, jollof, ginger, garlic, spaghetti, and a shrimp. 0244 525908. Last show insecticide powder. A kumu Yomutu, Yomananfo, 0246 519012. The Dima Flaba Clinic, Dr. Time Dasho, a Brokovu, up to the government hospital, 0244 774 282. Body crown, fresh and frozen foods. Now I yet say, market, or per chicken, fish, sausage, gizzard, and in car. Frey, I was 0542 769 251. Gentleman Dental Clinic or Tonsu High School Junction. The Patra Bus Saint Wasama. Pakodai Gentleman Dental Clinic 0559 139582. Grow Fiber Tonic makes you grow fine. And the Ghana, yeah, Coco and I 0244 596532. And our competitors, no, that your natural helps here and at 0245 105476. Akoma from Fufu Party, Opa, over the two and quite different. Paya at Piasa, Kumasi Abapi or two Fufu, and Epa, no Abe Fufono, Nemokai, so Kuma Fufu Party, yo, you know where you are, and you're free. Akoma FM 87.9 Kumasi. Many not the Madabushi. Open sports etia. God tell sports no botua. Jai. Alo botu Akoma Sports 3 to 6. Blast and classy. Then you know that pay chili. Now they FL no class. I'm more foreign sports. Now local one they jai. Kotoko aso folk. You know back. Obe fire. Everybody able to me. No care where. Everybody able to me. Enti open sports etia. See a blast me e Akoma. Any sports schools in na. I'm a pipe.
Ababote, minima fe ni madaboshi. Minima fe ni madaboshi. Minima fe ni madie oye. Minima fe ni madaboshi. Akoma FM. Over the top of Navas. Lamine Yamal under pressure from Teo Hernandez. Nacho. Spain live. I've not seen sharpness like this. Here goes Lamine Yamal. Lamine Yamal. Dani Olmo, lovely little dummy. Saliba was just behind in the back. Here's Mbappe. Deflected off Tchouaméni. Williams. Lamine Yamal will keep that alive for Spain and put a lovely ball back in, which is put over the top of the crossbar. Laporte, it's a lovely ball too. Cushioned by Lamine Yamal. Jesus Navas in support. Here is Yamal, he saw a little gap. Nacho. Olmo. Lamine Yamal. Nice goal! Unbelievable goal! 16-year-old Lamine Yamal. That is absolutely astonishing. He becomes the youngest player ever to score in a European Championship. The exuberance, the confidence, the ability wrapped up in one 16-year-old who is very, very special. That special is an understatement. This kid is already world class. This is unreal. 16 years of age. Fearless, sweet little 16. Lamine Yamal. It's a record which may never be beaten. Career which everybody thinks he's going to have. They might talk about that goal rather like they talk about Pele's in the 1958 World Cup finals when he was already 17. Here's Dani Olmo. Here he is, the talk of the town, to Dani Olmo. Jesus Navas. Great ball in, well defended Dani Olmo. Brilliant feet. It's 2-1. It's gone in off Koundé. It might have been going in anyway. But Spain are in front. What a semi-final we have here in Munich. The best attacking team at the tournament. Have knocked out the best defensive side at the tournament. And they've done it. Sensational! The greatest moment in the history of the Champions League. Teammate a little wide. And now here's Palmer, and now here's Saka. And Watkins is through the middle, and Foden is galloping through. Bukayo Saka, Bellingham, smashing hit, smashing goal, Cole Palmer! Spoke about the moments that England have had in this tournament. The goals, stunning goals that they've needed. Lewis, Olmo, there's Carvalho, Correa, 2-1 Spain! Everybody expected Greg to win. Everybody expected Gay to be second. That's what we've just seen. But for Gay to produce that performance, he deserves enormous. Gay battling all the way to the line. Spain, champions of Europe yet again. And the best team won it. Once more, this successful football nation has come to the party and danced the most beautiful dance. They are show business. They're young, they're fresh, they're free, they're champions, and England are crestfallen. Played 7-1-7. The beautiful smile of youth, the beautiful football of this Iberian nation. 87.9.
Mene ka say wonum adru enkran. Asante ko tim no wonum adru enkran. Na no kwasem se kotoko contingent a wonum ede ekoye no ye nyina yenim. On se kotoko place na ba ebeye trials no. Place on ba ebeye trials no. De coach no ne modern so ne bia coach no agya no kwan. Omo a omode mo answani no. Omo agya omo kwan ko de boko. Afi omo a omo free amano ne ba ya still omo modern answani no. No kwasem ne se omo so coach no agya omo kwan. Afe place a wanum epese omo de omo wuram eye adwuma no kotoko atonsa e dia from enra on Sunday special me adwuma mana japan wakonya kase na otimi ana me ka cho se panyin bi atia me na ze kotoko assign 2 local players wa ma me din ntimi so mba man speculate de bia me ka kire se yeni asem na we don't speculate. They want to see a bar at the Bema. And on Sunday special. Yeah, a Juman Dodona at the Emma. Yen Ashafono. And ne Dodona Sabana, and I will be an opportunity. Eti ya de Newmano Ebe Rurum Amesemesi. Na ya Hojuma at the Amon. So crop ya sante kotoko edu kra kabiru I'm gather man pictures kakra mudru na rival pictures ni bi ewo page no so eti ubetumi ede kakra eguo ede ama asante kotoko echitafo no na wonum ababa hwe the team has safely landed in Accra ede nyamiase na abua yes sir omo ye part of the team that omo call ye no kabiru ede after arrival videos, pictures, and the Kotoko contingent of 26. About 2 pages, so Eddie, am I coach? You know, when they saw the 26 players and the Bay Juma, and the youth team players, and I'm Japan. This is the 4th week of a Santiago preseason. At this point in time, you don't go with players are Unyam Faumo. At this point in time, you have players are Unyam Faumo.
ɛna odi ɔmo ɛbɛkɔ akɔyɛ training no eduru say a players a oni ɔmo ɛbɛyɛ adwuma no wɔn ɛna busua yɛfa ɔmo ɛde ɔmo ɛyɛ pre-season no enti kɔtɔkɔ abawuram ɛwɔ nkran. This is the list. Wo a unya nteɛ na ade emre bi ɔpanyin bi frɛ me firi US ɔsi pepe saa deɛ na maa adwene mo sɛ story bi ba no panti nkɔfo ayɛ ntɛmo nyɛ no yɛyɛ stage yɛ tia no mo to one guy anti bi ampa panyin that is true obisa me sɛ pepe oh how many stations ɛna wotie news every ɔnyɛ baabi baako pɛm sɛ ana ɔsɛ ti sɛ stage na wokɔ akɔtie wo news no fa ne sɛ wei mu ayɛ dada nti yɛnyɛ a saa story no wo nte ampa sɛm na papa no kae no abisa panyin no korɛ eti asante kɔdɔkɔ list a mo de apiem ɛwɔ nkran ɛna ɛda page no so no kɔdɔkɔ list na panyin ɔmo ɛde akɔ piem ɛwɔ nkran for pre-season no ɛna yɛde ato page no so no goalkeepers no wɔnom ɛde mmiɛnsa ɛna ɛkɔ 3 goalkeepers ɛna korɔbea asante kɔdɔkɔ ɛde ɛkɔ piem ɛwɔ nkran Ibrahim Danlad afei Aziz Arunadari ɛna Obeng Cleverson the youth team goalkeeper. Defenders near Emmanuel Kote, Abu Adams, Patrick Esedu, Joseph Amoa, Ali Umar, Musa Lamzata, Isa Yakubu. Pacho Isa Yakubu no. Afe no ne kotko ebe starting bat kot wasan. On my training ni bi, started training ni okumazi no maybe. Isa Yakubu o e Ghana ni kotko asan no. Ali Umar de obeye trials. First day obaye